Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM, Akoma FM, Akoma FM. Never made a little Akoma FM, Akoma FM, Akoma FM. Never made a little Disakoma edansiom na yetimi diatina onda. Disakoma edansiom na yetimi diatina onda. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Never made a yetumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Dale. Never made a yetumpo. Disakoma edansiom na yetimi diatina onda. Disakoma edansiom na yetimi diatina onda. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made a Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edansiom na yetimi diatina onda. Disakoma my body get to almost Sabbath time. I say, my body get to almost Sabbath time. I say, I give up one cry, Nsem, and about by a penny on your 14 years. Mark, I know Shana, young shit. No one fell in the wound me, pa, and so I play. They say, Gamma contract in our play one. And I'm saying, it's a foundation in your painting. I can a Jama. The same, yes, sure, Sakura said, so good for the crown, Pujana, what work on the money between another. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made a yetumpo. Akoma FM 87.9. Madakura, and we friends offer. Now, when I was meeting with you, Madam. No, sir, we'll be able to walk with you. Hey, we'll be a family look with you. We'll be able to find you. We'll be a family with you. What do you walk with you? Hey, what you mean? Aye, Yakon. What you a queen Yakon? Aye, what you a queen Yakon? We'll be able to find queen Yakon and then could you know? Ha! No, I come my own say, what is awesome? Can I come you? Makuma, who is Akoma FM. Yes, I'm good. Me tell you, I'm chatting before we could do your class. I'm chatting. 87.9 Kumasi. oh, I thought that one, Nick Kwanwa, Akwa run a bisa. Miss Afuna, the soft ladies, me in Funo so the gentlemen. The pet base, now, no Zenzen.
I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, eh, the mob sound zero. Your baby, you shall on page my. I can now, I don't know. The man worrying robbers and worry. Waba was say, what day? What day? Ain't you say? Odoku soon, I will meet you. 80 for so, but any pound. It's me up 1 year for free. I will meet you. I will see me. Oh, dear, I don't know. It's all day, can you manage them? You all day. I'm into me once, and I say, can you manage them? All day, I'm into me do yes. Into himself, Odokum so. All day. It's time for so but any paho. Samia Bonia Pachamio. All day. I'm in me do yas. Little the was. And I say, can you miniature you? All day. I'm in me Into me, mano, 2.3. I'm saying, Sika, where the mean fear because minima dear me no fear, I'm bet you said 2.10. And yeah, Marcos one name didn't to qua, there be Australian and no begging out for any. And a witch man, I catch yourself down below. Day, Dam Boloka. me patcha. Was here just what but don't Jimmy. Dam Boloka, what but damaging Me patcha. and your Dam Boloka. Many up you. What but don't Jimmy. Enti na me sister bi ejan wana make us na down below ka ya no kan ya na kire sei se na ojan hwa na ba hwa na kan se na se down below ka na mse na mpa che ye me ya ene na down below ka na se ya kire se ene na waboda magimi enti e wa dance die ke se me di na mom no this month ya be 1 week say e ko adwuma na ma pon ma fa bus abedu train station na floor bus amedi ku fi eti bus ni si ho na me wura na driver na say disable ni bi si fo nti opese bi si na nka o si wi a afei me pia ko gina bus na ni mu mu ya ne say driver na push button na ramp na waka ni mu no eba nyame ya anwanwade as obi aheda asomu atweme asinten say ade anka bomb a command form a anka mewu command mu nyina abese ya anhwa kame hu wiase bio na bia kwa awie na adoya ye ti ebra me hwe ye akoma no ara me hunu oba na okunu se omoyare na kama akoma se meboa etimi ni se na me na yi me afiri mu ya me dem hu amamra omudi ye yo me hu so omukunu e di wo fufuo di Adam do for now. Ni na me wo ho Omudi odwane wo fuo no. mpa twan ye ku odwan no ye ka asem ni wie no omku odwan no Me nyi se omudi ko gunsuo ma na bibia so omudi. Omudi ba me die me buta pani bi no o kan se aida se ye di odwan ni begu papa ni mi ma mi ko mu na ye twa na emoja ni bi egu omo ho na che se omo abi ayi sa amusuo na fi ho enso omo anya ni sa Mo ye try for be trouble okay. Oh okay. Ye gusu a ye frɛ na ye ne wo mu ni ha edidi komo ene be ye dwe. Edru ba bi a wo ma me ne wo papa ebia omo begiai be tenfie mi no na mfie mi sabi ene bi ebisia for san ka wo no mbo mu ana. There be
ebi ensi na maame de okɔbɔ amane wɔ ne kurom sɛ anka ɔnware biom ba na obi anim ehintasɛm a ɛwɔ asɛm no akyi ɔso ɔnware biom yɛde yɛnim sɛ ebia biribi sei na ɛwɔ hɔ a anka menyɛ sɛ ɔso obi abɛka kyɛn sɛ ɔnda ho ɛnware anka saa abere no ɔmo gu awareɛ no ɛnso ɔmo sɛ nsiesie ɛma ɔmo tenaeɛ nti sɛ bere na wɔ ne elder atwe mpena no na wɔpɛ so ogyae wɔ papa patwae na wɔkɔ so ne elder atwe mpena patwae elder wɔyere patwae ɛwɔ mma patwae asɛm ne sɛ yɛ no ne yere ba abɔnten abɛka biribi anaa daabi o ne yere deɛ ɔtaa ne kunu akyi pampen ɔsɛ ne yere ne kunu ntumi nyɛ saa da wɔntumi nyɛ saa de wankɔgye ntom wɔ di kura nim obi de sika nto ne minim daabi o obi de sɔɔto ne minim daabi obi ka sɛ wanka sɛ wɔfa no a yɛbɛyɛ ne sɛ daabi ɛnyɛ ɔmo frɛ no ɔmo kan na ɔgye to mu Elder Ajingo yɛfrɛ papa fafo no ai wedi wɔ nyina so pa odikro nana ya god ne hɔ na wokɔkɔgye to mu sampa wadi wafa nana ya god wafa wawie a yɛse wo sɛ toto ayampia ɛhɔ yɛ kurokituam wahunu entia kurokituam adwuma bɛn na ɛda ɔyɛ ɛda ɔtɔ kooko ɔwɔ kooko afuo ɔyɛ mɔfuo ntosafuo ɛkyɛ sɛ osikani ba yɛma mo nyinaa sonko kora kwan so de ba Akoma 87.9 FM na yɛwo kuada maka kyerɛ sɛ wonya te saa ne wei dia na kyerɛ sɛ Akoma bu sam dwumadie no wohuru ɛno a ne yɛde ɛbrɛ wo no na kyerɛ sɛ ma akɔ atra se na wɔtra se sɛ di a na kyerɛ sɛ wohuru sɛ baabi ya nso atai sɛ din ɛsan sɛ wobia etie deɛ ɛbɛkɔ soɔ ɛwɔ fidie yi ɛso firi saa bere ya de kɔpem sɛ nɔmyɛnsa ɛbɛbɔ no ɛno nti wo nso ɔnyɛ ɔyɛraba na mmom bɔmmɔden a sɛ wobɛka ho bie na watumi atie bie na wayi bie firi mu wodi abɔ wo bra wodi bia abɔ wasene mu wotie no na wo nso wodi bi etu ho fo sɛ bɛyɛ a ebi ɛnto anasɛ biribi saa kora esi a nso behunu kwane a obɛfa so a obɛfiri mu ɛno nti hwɛ na etie bi na hyɛ ne nso sɛ ɛbra wotie radio no na wohwɛ bi nso ɛwɔ wo Facebook wohwɛ bi ɛwɔ wo YouTube ɛna meka no me se afi wei nkonimdie ne bɛba ɛbɛba ma yɛn nyinaa yɛne we viewers yɛne yɛ listeners both on TV and afei social media sɛ ɛyɛ Facebook no ɛno nti na abere bia no meka sɛ wada ama ɛyɛ follow yɛn like page no comment na wahyɛ follow yɛn like page no comment na ɛhyɛ ɛma yɛn ɛwɔ Facebook na YouTube no was subscribe ɛwɔ mia notification bell no so ɛbrɛ so a na kyerɛ sɛ wodem onya notification no eba ne say na wo hwa na won so wa so na che say ofofro nso enya bi na wonom ahwe Sacrum TV edemu live TV and should be live free FM 97.5 ewo Chechiman manager gache hene ene adwumayefo ni nyina abia mechiachia mo pa onyame onka mo na onhwe mo so mame Nikki Pizza Fan Club GH UK one mo boy chitom ene adontre nana kwa koko wa ha sanso ena Evangelist Samuel Mensa Sikapa Julius Naba one mo na it's like heaven ena ejina Mensa onkomo so na chitom ene adontre say me producer Bellucci and it could be Tuesday every one and air driver yen ako social media Facebook and YouTube edino eye Marcos program no eye Akoma mu Nsem ewo Akoma 87.9 FM every mamen kanche o say obi ho a otewa eya na obisa ne ho questions bebre efa amane ene ohaw ene ahohiahia challenges problems ne ho nyama wo femo sometimes eya na yemu bebre e question nyame se nyame adenti ena wama me efa sa wo how we emo nenso ene mamenyia no ema o say why is sa wo say adenti wa Eddie ama oche from
say, my problem because you were chosen. Why is your life harder than others? Why do you face more problem? Because you were chosen. God doesn't give big challenges to weak people. He gives them strong souls who can handle them. Your pain is not it's training. Every problem is making you strong. Every heartache is teaching you something. You are not unlucky. You are being prepared for something great. And I can say, whatever money I'm free, so we need I'm fa and so where am yeah me what the yeah anything yeah but engine sa so no am who and what say obetumi engine into the am sabe ya won say so was yeah what the ma won obetumi into engine when you say nyame afa and when you sound more than no, yet the man or she has here. Hence, so friend do our yes. Yes, one of friend do our story. May age. Now, when we know was yes, you at what something great in the at the crowd. We will say, look, when you make videos, when you make somebody. Our sacrifice and opinion in what maybe at it because every Oniba Abubakari, it's a friend of the to me and questions. And the story for like is in fact it's this case anti Emma Mami Manti na Nti ɛna asɛm a wɔde ɛba waka ne dada nti wode ɛbɔ ne tɔfa ketewa bi wɔ ne tɔfa just summarize sɛ mekasa no nti summarize ɛma yɛ yɛnya mu na yɛwie a yɛbisa questions Actually, what I say, or like a person was sitting, when you see the media, Becca be a money, there's like it wɔn was sisi kwan dɛ so na yɛhunu ɛsisi ne yɛ ɛna deɛ na wɔhwɛ firi na ɔketewa bi me patrol, Mr. According to one and Mr. Adi. Because when you say what you say, or no interest, I just say, or no maybe. You see me to now compare other or maybe. Because when you say, Becca be a money, and I watch it, I'm saying, I had no one. bɛrima no ɛhwehwɛ mu hɔ no na bɛrima bi sɛ wohyia no ɛne fa ko Estate issue. ɛyɛ kumase ha estate junction na woyɛ dɛn Or driving and ɔdrive anwea kaa me patrol. ɛna na wɔn nso yɛ adwuma bɛn Na me yɛ chop badge. nti na wobɛsi wo fie na wokɔfa no sɛ ɔmfa anwea mmerɛ wo anaasɛ kwan bɛɛ so na wode hu no w'adwuma mu anaasɛ ɔno n'adwuma no so Patrol mo ho no mo yɛ a mo frɛ sɛ fa aduane brɛ ɔmo nti de amede kɔ. Ɔhɔ na ho me de si me no so sɛ ɔpɛ wo me patrol. okay ɛna wɔn nso wɔte aseɛ maa no Me patrol. okay nti mo tena for how many years Oh, it's not a year and 3 years. mo antena nnuru yie ɛna mo ntam Akoma tete yɛ FM 87.9 Kumasi.
Okay, yeah, okay, let's take it. It's almost like 2 years. Okay. Mm. All right. Nti wuhyia no wɔse wɔpɛ wɔte ase ɛde asɛm baako pɛ bɛn na wɔkaeɛ ɛde to w'adwene mu a ɛma a wɔka sɛ mate me ne wɔbɛtena. Okay. Ma me nkɔ ahoma no so. All right. No, but Hello. Hello. Hello, Saidu. Hello. Yeah, Saidu, good afternoon. Maniana. I Saidu, good afternoon, Pachon. I want to say you. Namiado. Okay, yeah, then Yamia say, area me person me would do komo kakra. Mommy, Muiba. Muiba na dia sama ba betu ye nim say na wote mu wo ya kra na fi mu na se ni sika bi e wo ho na wo pese ubetua e dia ma no ya no kre. Wasi, mpase be na mo de o mpase sa na mintie. Me pachi wo wadaro ma me se Muiba na de asem so ni Muiba. No. Okay, me da se unim no kwan be so. No, ama akwala ha firi. Akuma na wo ama akra na firi mu. Me pacho, akra na firi mu eche no e de na asie. Oh, bibiansi. Oh. Bibiansi, no nkonye he. No. Wo ma ne kɔ bɔ ɔbosiem bi sɛ yɛmfa nhwɛ akora no enipa na etwe no. Sika no nso a wo mfɛ ma no. Ɛyɛ no kra. Ama anya abotire nya abotire ni. So, wa di aba ha, go on. Ni na sala men kan kire no. Metua mi nkɔ de bia o. Na sema won kan kire no. Bɔ mɔdia na ma yɛ nkyire mu. Mi nkɔ de bia o, mi okuma sina yai. Ana ɔmbata kɔ ma no ho. Sasa mi yɛ adwuma kama. Mi yusu ka ne aka na ɔma bɛgye. Mi ni na ɔma gye ka no. Ba no kɔ sɛ wo so wagye sa sika no. Wo so wagye. Ana mi sɛ kɛ wo kɔ ma no no sɛ na adwuma no nyɛ dɛn. Wo kɔ ma no adwuma no nyɛ. Ba sika mi nka sɛ mi ntua. Mi ka kyerɛ mi play sɛ mi ntua. Ba wo nyɛ mmerɛ kakra ma me. Mi ni yɛ kasa. Eyi bibia. Ba mi ka kyerɛ mi mmerɛ kakra ma me no. Ofiri no yɛn kasa bio. Ba Saturday no. Ɛna mi ti sɛ so aba ma dwom. Bisanse ɔba kuma sa kwara afrɛ me. Ɔfrɛ me. Ɔba kuma sa na kwara na ɔfi kintampo ba kuma sa. Ɔfrɛ me da. Na wasa de mi kɔ baabi sɛ bia na wɔn bi sɛ maka kyerɛ sɛ sika mi si mi ntua na. Me da se onka se wo se wo ntua but se won so nim se eye bosia na okɔgye ye enti onye mmere kakra ma no e bia ba bi okɔgye sika no nso wo mo nso emma ne sa mmere no Mpacho tie mi. Me tie opa. Kasa. Oh bra. Onipa na yɛ sika wɔ no. Ɔha mi o. Ye bi ni bia ma mi yi. Ana bra me ba na nipa no ya friend no hu ko di ewom. Bia na nipa no nje no kure na ni. Ana me boa. Me tie opa. Nya sa na oni min kasa, oni min nya le na o ko be say ya. Enti eni da na wa no kasa ye da ben FS sika no. Mi de wa e fi se wo ko ni ka sika no ho asem. Oni ma na mo ba fa na ko kintampo no ni kai. Sabe na wo na sa breben. Ese ko dai. Sini ma me mba fa no ko kintampo da ben. Oko kintampo no. Da ben no ko kintampo no. Oko kintampo na em say mi ka che say em say oko yawada 87.9 Kumasi. Me pacho yawada be yawada atwam ya me pese me hu say oko kintampo na duru bo so me na watwe mienu na watwe. Oh, dabi oko kintampo ko me fa say ko be na atwe mienu nie. Okay. Enduru busuru ni baby a. Na unche nka on frel. Dabi mi na wo na me ne kata wa ba Kumasi akwa na ba Kumasi akwa on frɛ me. So on say bi say ba Kumasi ya na oba han wa frɛ me. Okay. Me pacho wo akra no free mu wie ye no mo da so te ana mo nteba tete. Me tell say wo ko kintampo no wo kwa no wo mba me ho mi hu. Ba ma tell say so ba Kumasi ya. Because nwanwa si wo free kintampo aba Kumasi na sa mo da so te a on frɛ wo. Enti mo da te ana mo ntemu atete. Dabi edan ko etimi kwa no ho na advance na kan. Me da so at dan ba me tell say relationship no mu wom ana mo break up.
W, the sea and me say, when you cook in Tampano, was frame, what about frame? Me, Oba, what friend? O freaking tapo back, Master, and say, A call Mahonyasi. me buy no and 1 week in yan by me buy that was Wednesday. What friend? Thursday to a week. Me buy no man friend. They try to hanya wo baha o freaking tampo ebedru kumase no. Like akwala no free me and 1 weekend. What friend no? Me friend. What friend aka loan ni ho asama kire ne say e bia bosia na wo gye ye no krofo na tata. Before me call no ono na dan for no hwehwe me say me nko Friday na Friday and next week Friday omo discan be ma me kodru asa Friday do Friday akura mpo andu na me friend no say omo admit me hospital enti wo ba ye no on friend no man friend no say sika no wasem say as to say sika no aye ready enti wo meje ana enye ready what friend no me friend no me ba no my friend na be si den no no so kwa sika na ye ready obehunu say wa bekuma say enti wo ba beje that when Tuesday last week Tuesday na my friend because say scanning ready and come saba kuma say abefa fridge award them na me fanton idea kakra bra be like ono ne fridge na wo de ne de ada like by the time obenye scan na odi amam na wo kwa fa fridge na de akohene wo de kentampo ana wa han de a wo de kwesiba na ba bia na netie no ehwa na wo de fridge ni sie na wo de ato nsuo no baby amene neti me say dina so since akwala no krampo ti asenti ma me hu say akwala no yare nti na wo consider me enti dabi okay was say akra why na consider man efie wura no say dina so na wo no tuja me na akwala me pacho dabi but ehwa na abranti yete minti chire okay enti na fridge na wo kofa edi akohene na akoye adwuma na nka me kofa akome ma me ba bi ameti hospital oho sa area no mo me ma me bi wo ho na me wo enti na wo pese wo to nsuo no na wo ska no de etua hospital ne ka no ana ebi sa and maybe something like that patron me ayi say do sika no waka kire wo say yes say waka kire 1007 1,007. Okay, but say no. The thing is, yeah, channel. And I can't so now you mummy no more. And you know, I'm better me be fast what you be yes can the aqua settle loan. Man, who me? Man, who me? Hello? Me pacho me tie pa say do. One say, Joye, je kwabatna ho kanu, madini ho yawo. Oba ha Saturday yesu ni nam ha o ba ya no kura no frɛ me ne bisa oba wo na mo baby na no kura na wo ka madam fo no wa me say sandura sa dada yi madam fo na me ne ka sa asem sika na asem madam fo nti ka wo no Friday bi a tini sandura no bia se nti na maba ha kuma si no madam fo hwe na kana hu ni de mo ye na de bia wo de akɔdiri say because fridge you kwa wakan wasan no ebia me bo ebia eja relationship e wo montam say ebia na montam kra enhyeda enwo papa ebra de ade gyaye ne ba ye no ebia montam kra enhyeda enwo papa nti no communication no emu enhyeda enwo sa but ure chaso they say was can see na that ba no e ka no de ode kotu ya bell no ye twe no no scanning to about eno eka ho bi dia to so mienu wase ebra wo hia no wo gi ni wo sika bi se wo de kwasiesie wo ka watua kakra ma no ya ka ne dɔso eno so wo gi che mame wo ni kasa mi dina chi a ebe yen sem bebre pa cho sem bebre ne se wo gi sika no ana wa anye ni gi sika bi de kwasiesie ka na ya me dia na magister no kwasiesie je wo mi se na mtrenya sika bia oh Kusa me pacho nya de pretini. Sa sika na dan me dan na de ma han sa me sister ni ko wawu. Bisa no ba yeri bi. Udi kama me sister no 1001. Ana me jeju susu. Udi susu me no so 30 million. Say. When ta enu ko to na me gi sika no. Ba wo ko no me ka to so in so ba na be ye adwuma ye de be ma wo. Me de be ma wo. Na see you and how ko ba wo ko no so wakoto to nyama wo honom wato wei wato akwala na ye digare na so enye problem o de yan say
akwala ne bed man tia ye bibi and you free without okay bibi a me see no problem with them na see you me tia na akwala no dey free pintampo ba akwala ne yare anti you say picture you chicha sende me say akwala ni wo ba no ana me see betu kwa wo ba kwa wan sambo mama ne ana me say kenye ba akwala ne say dem see you no say de yade no wa ma yade na too much me do ko be foforo say akwala ne adwuma eme hia na 2 weeks we ja honom now the my baby and you na enten kwada ba wetin am say na the prayer say the mechanic say na the problem want to ko ba ko na say want to ko ba ko na say nti ya na mbaka che semane sana na kan wa say na say ni miska ba ka say bo ka ura na ba di ka no de ko ada ba di ka no ko nse anya week ana ombasa o ka sa kwala ne bo na say drosto bi e hon on kun ku bisa o ko na say nye no ya de ne en say de ko ta ma yan ka hon mu hospital akwala ni ko free ni nti the problem na kan nye se bia na min pa min ne ka ho asem me ka tse wo nya betre se adwuma ni ba wo de ye problem e sa adwene no ene de o kwaji ye no nti sa wo ko na ba hawa wo de fre na me ne nkasa na min pe kwan so a meta so aye de me ye bisan so ko ya ba me no se o ne kasa so ne na nkasa o sa ba ha ko ya ba pum samre kwa no mo fre ne enka sei eno de MC yaka ho ne de na wie se ofre wo se wan fro eyeka enti no mu betua eka no ana meka se ose ne sika ewo wo ho ana wo so cheche mu se ne dan na ne sister kwatre wo sister kwatre mu no eno 1100 ne susu 1300 ba se ne nyina no ewo wo ho I am not good me pacho eno no ewo wo ka se wo de ekwa ye adwuma na wo de be ma no ana na wo de chewo me na ba da wan fantini enti wo na ka se ni wa se min jin to ho Akoma min jin to ba ni ane no asa no kure ni yusu e be ye ma de 87.9 ana ni yusu na ka se da ba ready no e tin kom no ka se oba no oba ton bibia na ibi ni sika ba ma no okay and yeah was waka cho da class wa ye ready but emma but mpacho da na o ka tire mi say I ready but so na on can cho say ye ready now so ye ready wo ho a den na won fema me pacho wouldn't say ya bosia me pacho wo wouldn't say ya bosia e na waji ne sika e na wo se o de be ma no enti se wunya eni se bia wo ma ne bisa akra wo so o de na de ma no me pacho kaba di ka bisa no me kwa me ka se me di sika de ma no me ka se me je sei e na sa wuo ni ba no e na sa sika na me da ho no 1,003 3,000 face. Utieni. Yenja wana ni dieno 3,000 face. Sikana da asa mu di ka ni fuwa me yasa nka bibia ni amede ma no no. 3,000 face akola ni woni ni de asiye ya kwa ya wono so kwa be ko tintampo no wono na mani se sende no. Tintampo no na 3,000 ni de wono akwa me ba na ka chense se sikani ni na asa. Ba wonya be treka kranya den emane we yesu subi nti susu ni sia nti first one na me na me dige first kana me dige amano asema ni kan no etu ye ndi nkomo bi ba se bibi sa no kra no o bla eni to na waba no onye ni sika se ko bi amesa su bi ano se hi fa no me fo ni ya pe bi se se kra sa ka yin ko no me nya me ti di amasa jima ni pa no ni kan obi ani de kakra se ye wani de e se na mo se kra e dan ko friend dan ko me ndam bi me de daman chwa man chwa sa so how about fine buo no respect bra de chama ba no uri se ka me time on son se me ba da sikeni ti na me bai de me me kwan ya me fa so how about woni me ka sa nyo he 87.9 enti se me ka sa nyo me se de me ba wana ba kan protect sa no ye de me bi ya be kwa nka se bosia na 1,700 and na wono sika no 2,400 what the any say me the minim say wono na sister na ma me 1,000 na ka 4,800 na usika wo be ma wo say 6,000 me pa chan and one ma wo say 1,002 and I ka 4,800 me pa cho se ne sika ka ho ye 4,800 me pa cho nya no kure na me pa cho wo wa konta mu na ye say me ni bi e na ma kire wo
Akoma FM. So pesa mama na thousand two akwa na e kwa so nya no kure Yes, saying. misi ne sika wo mo no no e sika wo mo ho no we 1003 we 1002 saying 2,500. Mommy, and to the worst would you know, and then you 6,000 something, one more being like 4,800. And what best so? What ye? Me patro dino do our Jenny sister no. The patro mbisa say saying. A dino not a saying. Na our scan our free me sister no. I know you're saying. Or 1,100. Akoma Susu na our FM. scan no. What device? Susu na we to a stage junction or Jenny saying. Me patro Susuna, no what to the stage junction now. What Jenna a saying. na ahore nya thousand three na me ma bre ana say akadu o ga no obua that net system again 2,000 something 2 yanka 2,000 something hello yanka sikabot mama utie ni hello papa me tie o mo pa mo bi say de no tususu ni de mo bi say na ansa mo bi say ni say na ansa bi say no no waka no wono ne se wo onye wono mo bi say de tususu no Sika China mama de bremi. The patcho says can go how many years? Oh. We can say minute. Okay, me and checking it out. There's that no. Me say no me man ko tina ken tampo. I don't know obanyem na wanyi si azo ngo ta ken tampo. I don't know munyina mantra. Daddy na sabi me say no. Okay, I know that. And I'm not feeling because they say, and I'm in the kind of them. I do a kind of Kobe and a week. I'm in Buffy. I do like a more baby. Into a long class, and I'm sad on Conan. I know freedom. I'm more by now by 87.9 Kumasi. Okay. I don't know freedom. I'm more by now or basher them or no be as a canny one and more brand. No, as I go for about the best them. About Obana to be man and cow, but 2 some I know. Mammy no, woman or any year. Babin says that I'm a war on a swap and over 2 mammy no. I mean, yes, one drink of my father. Every one down and watch and stand on Kawin. Just a bro, wish you say, who am I? Maybe or that and what he has. What do I want? What do I want to say to a when you say me, I don't know. And this way, oh, like doesn't say a relationship. Because you say a relationship. Yeah, because now you say there be meaning say a relationship, meaning say a meaning say a relationship. One our reno me patcho. What I say I me kuku. Papa, you can ask them. We you say open and I want any trimping a meaning. Or I catch them so in I don't know already. Oh, say, and I want to know where some of my men are you do much bed money. Okay, ain't you know, say, now Coco Sisa Jessica. Say, our dear Emperor no, ye. Accra a bear mono swap were free. And say, Sicano, da bang and I am Sabeka. Luciano. But I don't remember you. Pacho, yeah, you bet me the me and Casa personal line, and I produce at the time. 87.9 Kumasi. Hello? Bema Casa Mammy meet you. Wrong. But I told her, I want a one Casa number for me. No, you didn't know better. Quadaroma made the best friend to know. Bomodiana, a year won't to any year now. We cannot pass off the Democrat, Hammy. Maybe the second year, I can grab the money. No, Hammy. Since you don't catch your say, for free, because it's me. Me, said you, and you know, me, when tell me what before, yeah, me, I can't tell her. Me, about you, because I'm a tree. It's been in Quano, and Quabac, and Quacatch and Sabla, my bow. Now, I is getting this one I gave into the Maba.
I'm not from it. Be not see. Let me find. Bauba the thing that because by me and Saturday because Mrs. Sana will call a corner. I will call Abraham Kwana one from me. Salaba. The Bauba that I can do so was on and more. But from the grass, coming almost have you again. Into Kwani and Fasu and community. Akoma FM. Ode na say the interest ode I have number na from me. Right. Mate me de be frɛ wo Ah, enti me bɔ da pa, me da. na obi ahonto no. Why? That's it. Aha ya Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV. Mama nko na mene mira enkodi nkomo every power specialist. Be me na kwaba. Ye na maku. Na po me. Nyame adom na wo so e. Nyame adom. Ye de Nyankopɔn ase. Me name adawro ma Dr. Kusiadu aye nti bia na chese be birthday. Papa yem. Nsem so de mo TV mo aso mo. Nyame be ye. O be ye do ma hoɔden no. Ebie. Abusu awia ye hia ya. Ma me akoso adu aye nti na ye hia mu. Nyame de ne ye ene pese de na de kyerɛ mo. Asupiti ni din e the Power Specialist Herbal Hospital. Ene ye wo Ghana ha. Baako Kumase Feyase Lake Road Aduaya Junction. Baako e won kran Kwabenya ACP Road Power Bus Stop. Ena Takrade Anaji Estate Hantama Rabanga Chiwope. Na yankra bata ne miensa eno no. Ena wie ye di nkomo e de afa yare bia kane na nka ye mema anya mfinhie aduanan eko. Nanso ne de atiaba fom ya obi won 20 skra otuminya meye yie. Eye prostate enlargement and prostate ne cancer so eka ho. Ne mienu no eye abusuafo from one stage then it moves on to another stage. Into a free prostate enlargement, if it is not well treated, now move from enlargement na ayeno na eko ne cancer na cancerous enono. A memma enya sa yare no esan se bema nyame adom wo bema na ewa bonte na wo hunu no ya wo de bibia no wo de jonso wo de eno ne bema no de hu na bonte no ebiso wo oyam ya wo hunu betima kasa wo ayase ya wo hunu na drobe na efu yam ba epia bonten ya wade bi ebata ho a ye frɛ no prostate glands sa prostate glands no ayese twede mienu ya mo twede wosa nifa na mo twede bonko no wakamia ade bi a tokuro damu ho enti nyame abodie mu no onyini kɔ no na sa ade no so na enyini enti enyina turu ekoduru ba bi a ubo se ekamia odrobe na odwunso fam no na yekete na ekwan no na asim eba sa pa abo se wonya urine retention ti dwunso na wosan ka ba bonte no emma biem na asa apia kɔ akam eboabo no saa na odwunso twa no ga bladder no na yekese pe na wa pe ho aduru anyentem na de rubber beto be mam ni atwe afiri ho anase dwunso no esa ye toxic eta hu saa cha ubonsa free de ye no na ekɔ cancer ena awia yi me wo ha ma wa make kyerɛ sem bema biara wunim no se ye de droban ato ne bema mum catheter ato ne bema mum bema biara wunim no a odwonso ntentem a yaka kyerɛ se ne prostate no ayekese kakra bema bia wunim no a odwonso a wobrɛ wɔkyemo bema bia wunim na odwonso a wote yawo bema bia wunim na yese ni prostate no ayekese ye de drobe atom bema bia wunim na yese prostate ni se de move from enlargement no ama aye cancerous tese cancer abamu no baabi ba akopɛ de maka nyina onfa nko maame akoso adu aya nkyɛn ewo Kumase fe yase Lake Road afe Kwabenya ACP Road Power Bus Stop enkran no na Takrade Anaji Estate Ahantama Rabanga Chiwope fa ye numbers mienu a mede ma wen na bibia ni a frɛ yen eni ho nkomo de eye wo no susu ho kyerɛ yen ye ba ma ho akwankyerɛ na ya ma woba na ye hwehwemu na ye ho ya ma anu aduro ye numbers no ye 0244 0244 54 54 44 0244 0244 54 54 44 22 and 0200 0200 38 38 another 38 38 and 31 31 so numbers mieni fabia na efrem yedi kan asua ho de ma emema binum ebeye prone to sa nema ne bra omunya nyini bebre ye wo mema bi ho no ma obetima nyini anya mfinhia aduosom ne bi kura ye mfa kateta nto ne bemem ye na prostate no enye kese no ba bi a
the Johnson on Timmy Johnson. But obi at the age of 20, 30, na only the anakwa could do some factors in the 87.9. And one at the infection, a banner. So when you're infection, no one treating ye, no money bowra sa or prostate glass in them. No woman did more yama a man hono. A hona ayakasano. Sa tender age, no, a hona yakasia, a camia drobeno. And so it could be said, Wunya 40 years, 50 years, but nam infection na wunya yeno. Ama wadia no ayakase. So ayakase sa, ebeka miano, ubenya prostate enlargement. Yes, back on. Again, a member yentiasimony and shannon, so if you much as Bema ota discharge ye. Unsuo etaba 87.9. Bra uno obeshia no. Saudi no enya multiple sex. Se bia akwafa oba we, wafa oba we, wafa oba we, wafa oba we, wafa oba we. Enne ye oba ba ku bi na da bia no one ne ye de wo ye. Na yare bia ni so meka infection sa na ema no. E wo se wo hwe hu se na wotwe bia no. Wone na anhia ma wo ho ansa no kura no. 9 num de obetima every week. So we are looking at 16 to 20. Yeah, now a bosom no. Also to me, a member 90 minutes anum, and also a moi or prostate glands no. Into most and so na a yakase. And to your other factors, a money. But yeah, would you biara say, yeah, dear Nama ye, a dear Nama ye, would you say, Johnson in my ye, O Johnson, watch him, a mutimia, ya, O Johnson, I feel crowd, dear ma, yes, on your prostate enlargement. Anu ya ne so baba ma me akoso adua ya nche Kumasi fe ya se Lake Road na ya boa wo Kumasi asem na mekan enkran kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate Ahantama Rabang echi ope oba ye be boa wo enu ochi ma menka na menkyere wo se be ma biara ya wo how e wo mema semum enu a me wo madwumam be no nsia ho ana papa bi drive aba be park ne car papa se me hwe oduefo na ohumia na samane sem emre bi o kan sem bi kire me se ne ba masua na me busa ne se dada nyina esua na se na emuodu na afon ye ketwa no so na emuodu che na afon ye ketwa na me se ne yare na abamu se nyame ye wo no na wonyini ba nyina saa na tie ketwa saa na tie onyame obo ye no me se de mafon a mete akrokro na saa na mete bibi betima my kese na artificial bi na me de ka ho because baby amaduro me mfie ne konkan na obi wonu a ono de no de eye bolo saa na de anyini but oye bolo a wo kono du bari na ese shenke eye ketwa eno de yare bi na aba mu na no ade ode ba ye ne se na me kan ya wan fi me no eno a me wife akata me se me be ma na ye ketwa me paduro nye no se me sore so ote adwuso no ye adwuma ofiri pachi no ote no ye adwuma odwuso no o ka che me se me sorry a mentifi o da bia me kwa adwuma na oba ka we kire wa sa abre ho na so nyame adom ma kire no de onya e bema ne bema no emu aye duro na ye kese na che se ahode so abamu bema ye nema ye didi ho ba kopa ye mema sem nti bema bia sa o mema sem e wo fom a e ma okura wani nye e na wa mu kura wo sa ka oba na woni ne wo ho no nti mesrew sa wo ho den e wo mpam wo fom a hwe ma me akoso adua ye kire kwan de mu a emma ne mema nkaye nya yare bia ne metima aka ne nne na so yo ba o mensese no amaye a awo ne ma wo fibroid bra general yare a ye mema ne ma sciatica nom ene yare nkaye kompo koko mese ma me akoso adua ya e wo na aduro de me twatro no eye hepatitis A B C D ma me na basobo a wonya no 9 times mprenkono abasobo e wo hepatitis fancy wobi so ntimi hwe mawa bramame akoso adua ya ho kokko ba bia sense na ma adua ya atwa ho e wo Kumasi fe ya se Power Specialist Herbal Hospital Kwabenya ACP Road na Takrade Anaji Estate fire number ni bio na me fa dro ba ko nka ho na me nsore your number is 0244 54 44 22 0244 54 22 and 0200 38 another 38 and a 31 yen no wo dwa so akoso adua yen no tonic ne wo ho mojaduro ye ntirem adwuma na ya akoma madwuma wa akoma emoyie wo ye bibi kakra bi wabre pa akoso adua ya na to na aduro ne bi ye adua ya tonic
malaria duro no ɛyɛ adua ya malamis ɛwɔgya so livocare yɛ brɛbo no madwuma ɛntra ma yare ma brɛbo no ansa na wakɔpɛ livocare dabi nom na boost system no na fighting tia yare bi anke bɛ attack obrɛbo no dabi a wobɛyɛ healthy kama yɛ wadua ya ne sk ɔsɛ duro yɛ ne girikagiri ɛmɛma duro san sɛ sisie no na yɛ adwuma no nti wo yɛ ɔbaa wo bɛma na wo siare a fa girikagiri yɛ waduro na mɛma no ma ɛyɛ sisie ne madwuma no na ɛboa mo mɛma sɛm na bi etonto aduro bia no ɛnyɛ na monye me number etwa toɔ na me nkɔ na frɛ yɛn 0244 54 54 44 44 22 and a 0200 38 another 38 and a 31 ma ko yɛ WhatsApp plan no ɛnam aburotirefoɔ ɛhwɛ yɛn ti monye WhatsApp na yɛ amafrɛ yɛn anafa voice note ni ka ho na yɛnyɛ bibia WhatsApp plan no ɛyɛ 0555 79 78 another 78 frɛ yɛn dabi a me sɛ onyame na sa yare na ɔnam akɔsɔ dua yɛ so sa yare akɛse wo so bra ne yɛbɛsa wo yare na ɔde adanseɛ nyame insha papa mira aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM on your TV ɔsɛ Chrome TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wotie no na mame ne Eben ɛntoa so na afei yɛmra Eben Akoma FM 87.9 Kumasi. Charismatic Ventures Zahara Enupa Eben yɛnkwa baako mɛda ase ɛwɔ akonya kɛse a ɔde ama me na mɛde encha pesie encha sonko so firi aso ɛma asofo ene etiefo nyina betena sese ye no hu se ye nupa na ewo dwa so ayefre no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules ana hindi heba mixture ye no yi mu nkomo emu adanse ene mu chirchire mu ne ye de beso mu no do fo nkomo ya hyase ye de ye adu ayefre no Zahara Mixture ene Zahara G capsules ana e hyase e won nkomo twetwen mu na sa aduro we aye aduro a oba ene bema etimi nom sa uyo oba na untimi na menses wo problem wo ma tie mi ye oba bi wo ho a 2 years ni onya na menses da 5 years ni onya na menses da oba bi so wo ho a onya na menses na dakro pe na atwa na pensi pa no namu sa uyo oba na otemenka na utie me na 2 years ni untimi embu nsa na ma ohaw pa na onamu ewo wawo ma oba me see adura enne aba me di ho adanse akamfo edi ama sebeboa wo enne Zahara Mixture enne Zahara G capsules sa oyo ba so na wo ho na white na sa odipo ene wa betena oba bi wo ho a eba ne sa sabi etimi ma ensuo bi agugu na sabi pampan bi wo mu etimi so agya no nkekaye nketinketi bi oba bi so wo ho a eba ne sa etimi ma sabi na himfie ho abi kakra sa oyo oba na utie me na saa de we ewo ho na wanko oba mesrewo esuko no ma bi ebeji wukunu still oyo oba na white no ene wa betena na wakon akon for so many years na unhu sisaye bi a edura ene aba ebeboa me di ho adanse akamfo e de ma se pebi sisi a ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules 87.9 sa uyo oba so na wo ho na innam yare bi tise gonorrhea syphilis anase chlamydia hawadwen oba bi wo ho a eba ne sa etimi egya no jonso ya wo oba bi so wo ho a etimi ma ensansan bi a me se ehunya nika etigu na himfi ho prekesen sa uyo oba na innam yare ene wa betena no akon for so many years na unhu sisaye bi a oba Zahara Mixture ene Zahara G capsules no enu ni adura ebeboa wo kodra store pharmacy shop ba bi eto adura Ghana ha wo se wo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uye be maso na wo ho na innam yare hawadwen be ma bi wo ho a wafa innam yare bi tise gonorrhea syphilis anase chlamydia eba ne sa etimi ma ne be ma no efon ne be ma no emu ahoɔden nyina etimi eba fam bama bi wɔ hɔ a etimi ma ekurokuro pa ene ensansan bi a emfata etimi egu ne bama no ho bama bi wɔ hɔ a enam sɛ wowura tokrobonim afa innam yare enti no impempi no odwonso a na obre na ochim ansa na dwonso no etima ba ubonsa ɔhɔ a na
Johnson aka ne ntentem bɛrima bi wɔ hɔ a ɛba ne sa wobɛsa nsu fitaa nsu man bi a ɛho nya nika na ɛfiri ne bɛrima mu ɛba sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na wohu saa nneɛma wei ɛwɔ ho a ɛduro baako pɛ ana bɛrima mehyɛ ɔbɔ sɛ bɛboa wo Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a de bia ahokeka nketenkete ɔno nko a wadwale awie no na ayɛ sɛ de bia ne ho ɛredwan no ɔdɔfoɔ bacteria infections a ɛne wɔbɛtena no ɛdura ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ulcer pa ɛtete no ɛha na dwen mesi sɛ aduane ntɔ ne yam a na ohuna mane na ɔte so ɔde aduane so gu ne yam a na ne yam nyina ɛdwan no wobɔ sɛ ne boa no nyina ɛhyehyɛ no ne mfe ne mfe wobɔ sɛ ne chin kasɛe obi wɔ hɔ mpo a otimi nya adwene mpo sɛ obi mpo na ato n'adwuro ɔdɔfo anya adutoɔ ɛyɛ yare na wo yare na adupa so na wonya nhyiaeɛ na adura ɛnɛ mesi ɛbɛboa wo ulcer na adi 10 years 15 years a wako a wonya yare Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛduro no yɛde abasa ɛmbɛboa wo wodia ne sɛ wobɛkɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo ɔma ntamu baabi a wohwɛ a yɛtɔ aduro hɔ biara no wode bɛwura hɔ wo se wopɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system mepa kyɛ sɛn ɔno nko a bɔ sɛ de bia wayɛ no fo no fin ɔnante kakra bi a wobɔ sɛ na ɔte so na ohuna mane mesi ɔno nko ade bia ɛwan ketenkete wabɔ for so many years wanum aduro bia still ɛwan ɛnkɔ wonko ade bia infections na disturb na ɛhawadwen utriti ɛkɔ na ba ɔdɔfoɔ ɛdura ɛnɛ aba ɛbɛboa ɛbɛbusi immune system no na wɔpɔmuden no akɔ n'anim ɛgyina so ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ kɔdrɔstɔ bi ɛbɛn pharmacy shop bi a baabi a ɛtɔn aduro bi a wokɔtɔ aduro na biribi kyerɛ w'adwene so a wode frɛ number yi 0246 34 83 34 0246 34 83 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Other for number is the TV no so to the fa bibia onti asebian ofrɛ ya yebenya adagye akyerɛkyerɛ mu yɛbɛkɔ yɛ adura yɛ fɛ no hindi herbal mixture na sɛ aduro we ɛyɛ adura ɛbo adofo bi a malaria fever ɛha na dwen obi wɔ ha de bia ne nipadua no ayɛ hyehyehye na asɛ gya ne tipayɛ asa aka ho wobɔ sɛ ɔno nko a na apɔ so nyina ɛyɛ ne ya wobɔ sɛ ɔno nko a de bia ɔbɛsɔre anɔpa no na wɔyɛ hojo adwuma ɔsɛ ɔkɔyɛ no wobɔ sɛ nipadua no ntimi ɛnkɔ ɔdɔfo wote saa fa hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro na me se wo typhoid na ayɛ krankɔte wo so no wako for so many years na ɔdɔfo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo se wo pɛ hindi herbal mixture na o sugar level na obɛkyeke a de bia na ɛkɔ soro a na ada no ayemhyehye na ɔdɔfo fa hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro wo pressure na ada no dadwen no kɔba bia to waduro Ghana ha wo se wo pɛ hindi herbal mixture ɛnu ne adura ɛbɛboa wo ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a adwuma ɔyɛ no ogina ententen ɛkyɛ ɔyɛ adwuma ogya ho ɛba ne sade bia na pɔm den na ɛwɔ fam ɔdɔfo mentena hɔ ɛnyɛ mɔbɔ ɛma yadeɛ ɛnka wo to dem ansa no watu anɔmɔ apɛ hindi herbal mixture no ɛkyerɛ kwan kɔba bia to waduro Ghana ha sɛ ɛyɛ drugstore pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wode uduru hɔ a wo se wo pɛ hindi herbal mixture ɛnu ne adura ɔnoma yalie bia mɛse ahinta asie wɔ nipadua no mu no ɛbɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ adura atwa to a yɛfrɛ no Zahara man capsules na ɛnɛ woyɛ bɛrima tie me na wopɛ mmɛmɛdura nom a ɛmfa tipayɛ bi ɛnkɔbrɛ wo mmɛmɛdura nom a wokɔ nom a ɛmma mese wo body temperature ɛnkɔ soro ɛnkɔ da no ayɛmhyehyɛ ba bɛrima ɛna mɛnyɛ mistake choose Zahara man capsules ɛno ne adura ɛyɛ natural herbs a wonom a ɛbɛboa wo weak erection na bɛrima agorɔ no kɔ so a na adwo a de bia mo sɛ ono ɔbaa no na ada ne ntɔka wobɔ sɛ ɔbaa no de bia ɔbɛsɔre no pa na nanim amunamuna no ɔbaa bɛrima me se
fa Zahara man capsules na ɛyɛ waduro ɛno ne adura onoma ɛbɛboa wo bɛma bi so hɔ a premature ejaculation ɛne na betena ya friend no 1 minute bɛma 30 seconds bɛma uhia Zahara man capsules bɛma bi so hɔ a sisi yale pa anadwen bɛma besi waduro ɛne Zahara man capsules Kodra store pharmacy shop baabi eton aduro bia wo se wo pɛ Zahara man capsules utɔ anom na anopa 2 anumna 2 oba wo so hwɛ na ukru performance na enya ukoba bia eton aduro Ghana ha say ya drug store pharmacy shop herbal shop bia wo de uduru ha wo se wo hia Zahara man capsules enu ne adura utɔ a abɛboa wura ama wura so atimagina so pintin odofo sergeant na mesibiem 0246 246 34 34 83 83 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 odofo me de ma no ba wie no da bia meka me se bambo atrema eye chen ayaresa bokitima todofo mentina ho enyemobo ansa no watu anamo apɛ charistic nupa a yɛde abɛdwa so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo utɔ aduro no na onom a fa Zahara mixture no ɛyɛ nsuo ɛmene Zahara G capsules na ɛbɛboa aboost immune system no asɛto infection bi ase bi te sɛ gonorrhea syphilis ɛne Zahara man capsules a ɛboa bɛma bi a mese ne mantamu wayɛ mmra ema ɛtwetwe no ɛdi ne ho fɛw sɛ 1 minute bɛma any Hindi herbal mixture, phobia, malaria fever, typhoid fever, high blood pressure, and na betina. Order for your new pay. Okobe beer to drobia, set a pharmacy shop, herbal shop, licensed chemical shop, Bouraho, na Michelle Bossa Uto Bruna, Obaya dance no akase current stick. Edrono eye papa. That's Marco. Nyame enshapa. Aya kuma 87.9 FM on your TV. O say krom TV akuma mu nsam dwumade no eno na wo hwe na wo tie no. Wadawroma muiba. Esan say won hyedan kai exact money amount no a wadamfo no bank no. Wadamfo no de ma susu no de susu no de no me patcha ti bomodi ane frɛ no na susu no what to say me friend no so ka say on kai because ache susu no na what to say wo say wo de obi ka na obi age usika na say won kai sika botene a wo je ye de a esi de wo say won kai but wo kai say 4000 87.9 Kumasi wo say menkai. But so as long as our own kind of what me abo figure until a sit there in possible. Susu ne dear, enye 7,000, abro 7,000. Enye susu ne dino kwasika na wakodi no ho. Wasa frame na mi wo fie na wako dwuma na wo frame say ne hu atwere nti no 8,800 a me fan send him na me de ko send me. And na 3 days me de be ko kintampo no na 5,500 kita na me so wanje kan sika won ho no onje emfanka sika won ho na ise de be ma na ekura wusika ma na wonu be ma no hwan na ekura wusika 87.9 Kumasi muiba edi ade na be ma no eye ma wo nko a che se wutumi nya ne mu gidia kwapem se jimisika to me ho na say na nti na me di ka ho no say na satan na onye problem na me se sika we nka me do kwa me do ebia me do ko du kintampo no me di ana bibisante ne ka na ha no a mo dane ne ka no aka wonje a na won fan solve sa problem ebia me ba no ono ne ka se feska ne ma no fan ko solve ka problem but when na wu say ne ka no ha no it wonye say sika we fan ko solve say bia me ba no na wa yes no de me bia ama me okay before akola no film kura me dane ne ka na wo se woni bia na me di ba ha no ebra akola no film no a wo ko no oja wo kwan wo se oja kwan o ma 600 me ka chan o ma me 600 okay okay and na wo ba ye no so wo freaking tampo ba ye so on frɛ no mpacho there okay and ye sade a wa frɛsisi a osinya me ya adomu a ochena anwumere obehwe se odiska no ebe to ye mobile money no so na yeyi na waba na ye de ama wo se ya ade a wo ba ye no mpo e na wo frɛ no a nka o ma wo hu sese ne wo ho
Akoma FM 87.9 Kumasi. Can bet your phone na ye dia friend no so na ye na ye dia. Okay. Nti yen hwe no tu ochina nwumre no na yen hwe say what this can be send ya na one fan send ya we take it from there. Why? Okay. Me that say. You say radio gets results nti no na also the ha one entity will be amechina say nyame ya adom na enwumre or the sika no eba ye bebo modern say ye peyi na muyiba aba na ye de ama ahye ne nsam. Bibi obi mana. Me that say. Okay. Akoma FM 87.9 also a problem also a case no be but modern say aha Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV over to me edu case no aba na yatna so ede amount na ya hwe say ye di ye ebetu ye na asumdwe ene ahoto no ebetu me aba we grad ne ti ye eba no dodo no aba ene na one metra ye na ho ahwan enti onsume we de onka asumasem was a car, ye bossy a quadji ya winim, na ye de share aquada no, but modi asa with the beba, and I think me, I mean so, Missike war honor ye unim, and also a ye bossy a woje ye. Akoma FM 87.9 Kumasi. Beman and so Etienne. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na ya shame bibia etumi akosoka masaso na wo case ni bia wadawro ma ye wo Kumasi askwa ye no Kumasi mo na ehye enimo o de ba ye bebo mode ana ya ka ho asem bia ma free producer o ba na wo yira kwa na ya free producer it was 0552601529 0552601529 yenko fa omi emra Back clinic. So when you how dear Yankopon is ya baby or they be a macassa and nini befra. You want sentient you or where better de away nini so, and just say nini befra. Ubu who are dear some boy, ubu and dear sing we see, ubi so why you so a can you know, ubi so has to be free to the bar, ubi who say, ubi na air ban, any panish at Tanya for netum. Now so say, Nipano a man, oh, who any say a fear nasi coffin ebay, a nini na a fran ebon kaya, ubi so cry or why and you see, ubi the enu kusukusu, ubu why and in back so ehunu so atena na ho a de afira no a ehunu no ebema be kan de ehunu no amani mienu nyina afira obi kura so wo ho a se yeso ade na se yeso boba ana lighter bon se bobo ba ko pe no aye mienu obi kura so wo ho a bobo no nyankonton bi antwa ho nhia ono wo hwe no beka se nyankonton atwa bobo no ho ahia na se de se de bobo no ehye ebo emu no aye ni na afira na ebo mkaye indi so how we be how afa number no frɛ bra na erade mfia so emwa number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 and 0550 57 75 enunti no baby bia wo animu ha nko ade se tutu keka wo ne sa animu ha ne de bra na erade mfa me so emwa enu etire no wo sa anyale wa me bebo so ibia bomodna ne bra se wo kompo asthma stroke awo hernia me paucho sa wo ha we ni de me bucket wa kura ma oduru a wo beto kompo ebo mi ne emu kompo waiter ebo mi ne mum eno ne timi be se ni pa mi ne se nkora abo no Oba na se ye ma eduro ni bi nom na se o de bi sra so a awurade fa me so aboa wo apepa ni nyina firi ho e wa abra ye mfa se kai enka enu nti kompo asthma stroke awo e na wo hwede a me sra wo bo modina ne bra na awurade mfa me so emo me sra wo ene ya amabai no se asthma wo so asthma no de ntimi ye ne se no bibi ni bi antimi hwo de se me ne nyame e de ho adom akyede ho nuro adom me ntimi mani pa me nsa se asthma ni bi how me pede how ache oba na okrata na ekura wo no e mo 5 years a eno ne de f me hwe nchew na sa asthma na how 5 years a doctor aka kire wo a wako hospital a ye be bodin wo ha obi animu ana ye de be kire oba pa kosa wonu wo je hospital ni tumu a na kase ye kese a eno no mehwe achew na sa ye de sheto kuro bi mu a wo modin kura no nimu de a ye modin wo ha wo so wajitum se a hospital we e won kana ye kese na sa wo kuma se ye kese a asthma no mehwe achew me de duro no be chew na wa dance ye ne da me ba ha no me no ba be kan endi se wo asthma ni bi na sa wo ni sika wo ba ha me de mani pa me nsa mu nyina mo nya ma
Emema ne ntampa dance an. Etumu nyina munye ma. Mo ba saa asma no media duro no be cha kwa e wo ha. Wo de oba kokura frame ya media duro no be ba ha. Na media duro na bra wo no bottle ba ko ni wi ade asie no. San bra beka na amansan tie. Menimu de meka. Enu nti yade bia e ha wo no a e tete wo no. Fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo a afrɛfo na mo frɛfrɛ no mikase wi a e na me pick number no enu nti nkase number no e ya azan e na line no so na so wo hye enu nti se e ye nansa na wo twekura na wo be frɛ anyamu a e ma wa be mu wo de koso a ne frɛ ne ye be pick you na wo so ye pick dia ne na so wo kura to wo wie o mi he ba Accra awudome roundabout e na ye wo e na Kumase nso so no ye wo ebuakwa sepase no ubesi e wo sepase ga wo mesrew Accra no wo ba ye buki ansa na ya ba wa muki na so ba de a mesrew da bia ba bia metene bia meka se ba ma wakọ enti wo ba no afre ne ya buki sepase de da bi ye muki utu ka na afa o ka no ano na wo ba baby bia wo no a pese yam fa aduro ni bi mre wo no mesrew ye de aduro ni bi ba bre wo eni gisam ne se me de aduro na e ba mi ni kan yi usika ansa da bi me package no ni nyina na me de abrewo na se won sa kan aduro ni wi a no asend mi sika ama me sa na me ye no omo de ba de wo de beba e ni pan just aduro ni bo ano nko ade a sa o ji waduro di amo me unsuro o ji waduro di o be ya no no refi ni ho ni refi we ya no obi kura wo ho amo me o de aduro no man sa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro sa aha e manfo ni mu sa aha edu na boa na wie no di obesan ba be ya ma wo no aha enu nti wo how bia e ha wo no fa me number no fe ne bra afa stroke e de wato form team stroke e de wato form team ama wa no achia ama wa nkasa wo fa adodo be ma stroke akumu be ma stroke no dia aye wo bia ne pa to fa me number no fe ne bra na Awurade mfa me so mo me pa cho diabetes ne pressure e di stroke ba sa wo how kro no asen frɛ ni pa ni na diabetes ne pressure no say the stroke will bra wa bon to tia forma na forma yodofo say the wache fufu anasa mattress so no anasa wo ho na ho ehyehyɛ me pa cho so na ho hyehyɛ sa anasa o tia forma na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one e the stroke eba esen frɛ ni pa ni enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo enu nti ne wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wo ho a ne ba no tini nsuo obi kura wo ho akora ne ntimi nkasa no wansa ntimi nante e manfo kura so yinsu ba wo de wo ba kan jem se doctor de nyame nam wo so aye no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura e kire me what you say enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo enu akire no ye bema wa ye mele wo mpamu pam bema wo ntimi mo aduma wo mpamu ti enkonko no mema duru bra uba ye bedi kan de wa fa mfidie mo screen ni padua no ni ahwe wo hawa abowre ni padua no menti uba ma na ntimi nya aduma no obi kura wo ho a ne bema na ntimi nya aduma no na aduane die mu enye na waduane die mu nya wo no mema duru no a chinchina aduane die no wonse sen mu no ebe ye den uba ma na sa ya aduma enti ukonom se bi misre meka China fo nura ebe bo 3 days na chi na fe uba ma na be ye fredededede enu nti be ma wo de boss wa na ohu san na wo be so to aso a wo be ya ye wontimi nto aso biem afi be ma no eda fo mutima entimi nya adwuma kora no mesre wo bo modimi na bra ne ye ma wo duro no na Awurade mfa ye so nyimu a ne ye de aduro ne ma kora ne ye di kan screen ni padua na hwe ni padua nim wo hawa abowre ni padua nim obi de ye diabetes obi de ye kan say stroke na akum ne be ma obi kura de ye pressure aduro bi a wano no enti eno no sa no ye ma wo before aduro pressure aduro de aduro na mansa ne de sa ma aduro na ye de be aka ho eno nti fa number no frɛ ne bra na Awurade mfa so emu number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 eno nti me pa cho se wo tie me na nyale wa me bobo so eni nyina no ebi hawa fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wo tie me ojo nso e wo kete so wo ye panyini ana wo ya akwara mami sa wo ha we say no e ha adwene pa so wo bi nso timi ba e ba wo ho a eno nso so ne nipa mienu mehwa ache wo mo oh I see eno nso so enipa mienu mehwa ache wo mo eni je semo ne se wo ba omi he ba clinic de ntimi je me ho die no me ma oduro no me de mpai bo san taa wachi wo ha wo no se ehia kwantira nso so a me de bi ye de be e ka ho enu nti mpai bo ye adwuma e wo de empaibo eye na no akire no so aduro so ye daba eka ho a eta akire eni nyina mu no wo ba ne yasa de mfidie a hwe ni padua ni mu enu nti wo mpewe na apento kwa nti me bonya lo wani nyina so a yade ano odin na ehu na me kura me suro ye nifra
entina se man ni mfra enu de say ani tutu ekeka ewowo ehunu se bo ehunu se nwusie ensuo ta wani ni so yo kusukusu wisi mesrawo fa namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa meso emoa ebi a doctor ka kyerɛ sɛ entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini ne ho atete entini bi mu kura SCC me pa kyɛw fa namba no ne frɛ ne bra na awurade emfa meso emoa ye namba no eye 0550 57 57 00 75 0594 87 39 69 Omi here by Wakwa Sepas and you want to crown you awudrum run about Yame Inshamupa. Amen. Okay, Onyame on so Akoma 87.9 FM. On your TV or say Chrome TV Akoma Nsem dwumadi no eno ana wo hwere wo tie no na a Kingdom Herbal Center, Kingdom Garlic Capsules in the bitters, no, it be still immune system, stress release, anxiety, arthritis, numbness, hypertension, stroke, heart diseases, cholesterol, Kingdom Ginseng Power Capsules, sexual weakness, we see and a mental stress, Nina, so every free or every amount, and until Momodia Sebema, Ebenya be a tremendous capsules, or Bam Wakosia Kuman Winches Samantha, find something, not just say a whole eye, a infection name, and Carbonibia, the Fiakosia Kuman. Na ehon so ayesham na ho ache pa Kingdom ko capsules so de koko benkani na afifiri wo mesra wo da bomode anso benum bie na ase atitu deku wani so yo wisi ana wosisi oyemtim Kingdom ko capsules no ebe oben uhu Kingdom Herbal Center ewo Kanshi Drug Lane ko pharmacy bi emu herbal shop obenya nro yi biato 0597298855 0597298855 Pastor Julius Akwaba Nana Akwaba Evangelist Akwaba Sikapa Akwaba okay Pastor and yenya say do wetimi a church and say more briefly ede amai church for Jews abu asina no de kakra na say asa no de kakra said na o see can Nsem asa na no me de kakra but I think that said the TBI kanya but I want say sometimes I know more ya hide behind na de call on my then I do call I see if you am because nipa no oba na na ma na o me pere wa sabi nya na e fe na say bia obeso beda ha eti ya na Nsem ni bi o ha na o dwene ho sa na African tambo ba kwa na say yes na ka say ka oba de but wa ma no o say I know what the can na kan wansem but can I my I don't say you can and yeah down no so the nipa bia hu dwawa I thought that decision to make no cry no I na wo issues nti me no I think that no aye tu no fuka but the best say once I waka say or the beto your mobile phone so the oman nya sa the one say akwara ni wu ni ade ade kwa don't always on start here we go to ba na we ntena akwara na wu na ade now say the yeah akwara wu I think that now person be community no anti now we ni bre kwa so power specialist abantina say said you said jasu eti ama wa share na enimu nkomo ama the buy wu ya ni say the no mu iba ekeka ni na at least wa born a tough fan ame hu say the akwara no afri mu ni ade but on say eka bia wo ye bia no it sounds say eya woni ni na ye mo ba no de say at least of 40 saka and I work as umu wani mu so woni na dikade hu komo na ni ma na nko yi and I was we mu ba koma odi ya later part ya na ma egusa no say ni sika na say nyo papa no press ni sika na say oja kwa na on one the man no I think say it was not right because our buyer no what no be say be manya no watra and he say bibi na metini aboa na memwa enkanya bo na mum emwa na chi na open ade na wonya ne de ha na be problem sani man get negative ya na ya hye no so ebeba be problem kire say o mu say we can not cancel we asem but I we pay no e de ebeba be problem now o can say one na yere tie no mo ebe ni say e na yere and on so say nya na yere ene ade ma be no ne tie no onye ne ho ade but no so ko fa wonu se ne yere ono de so se wo me wo yere na mu ibase so aye ne ho ade o se ono se wonu so se onim se one nete na onye ne ho ade o se mu iba no ya awe se na yere no no make you say asade
Only moon. Because the who beside say, now we are say, no more than of course, in the one for bay. And I don't be able to say, we buy our wares on it, and a year. I told me, no, for fine account. You know, the family, what's your say? Well, you're Muslim, what's soon someone but whichever way be medium same way benimo so nimo na so nim dia that is because we so you know so akoto so dia we say dia ho kire some of these things you should expect this our point na person making wa so once na we nim am pass the say do kan say we nim so oba wo ho and was about before the SOS said definitely issues of this nature beba ho kire beba ne sa ne ma no be ma no wo yire on ne tie da no ho kire na wo na beta mu e di ama say also kwaji awade no e ma bi adwene no so we kwaye ne sa na ma che ne fa because I never say independent me amana me bo dia e bi na ni aba me so and I will say make emphasis statement say I am now so I am part no so bo ho mo dia wo be ya wade no eti anya futuo mo no so no nti no wase say eto da anya tumtumi no nya no na de nhiraba du ba bia wan wa se me ba say ya kosie na nka open ni mo nya bata ya ma ne ti to da ya ma eno so enye clear be ma me bia meka enena obi ka say o say papa there obi frame no say me hu say asemesi o yira me no jai ne kunu twempena ana oba no abobon dwidwi ma hwehwe ma be hu say yere Yansa for Yansa for what you catch a man? Now, yes, me and I'm pounds Beman so that I say, oh, Ban Jane, I don't know what phone sound ye or by number of friends. Say you know, Beman's okay more dear. And I'll say, oh, and yet, men that year. So I say, oh, you need your boy. And one non so channel missing there. And I'm saying, winning answer for, but Yanum Bia, who's so still a man, baby, or winning. So Yan Koma, or Jeff, who's in a Beman, oh, yeah, because that but we will be cool, be over board, you cool. Martin Messer said to Eddie and said, oh, Mamma, what kind of sound? More my band who now be on fancy camera, but a man so for 2 months for say, do baby now cope with us a danger or what? Yeah, and shut I say, me, she done who so, and here at the assembly brother. Coco Marco, wakasa ye amaye. Wakasa ye amaye, or si ojane kwine, ubusano so, or the atoso say ampa, ojane kwine. Man ye de koi or say man or buy a crown or man no and our friend me and kaya kasa and come who kwaya messia made me fasoa ye be who ye better tone to ye so new muso aha oh yeah now na why na famudia why na famudia or say what or chiro baby crown mama kosemo sa akra na yare na wo wasa afiri ho na wo sa de na esi baby foforo nti eho nyina no why de sese be ma ye de eye o so wo free mu kra no na 3600 na ekuta no ampa so uji tum say ampa hospital ho no e ka ne baby ebesi akwala no ne baby de ne betutum nyina no sa aka ne nyina efiri ho na ye de e baaye onu so sese ne ho kire no ne ho kire bra ho ba kire wo amana o so say o mo sa no ho ba kire wo ye ka o ewura de yesu ye aka for orika e ma ya ko ese ka utoka we afaka aka ne ka eneka ayesa ye wo ka o hwe sika kura be top Data be pay uni sika bobo si atota. Na me say eno abra bi o tene ne ka do. Onim se bebu ni mu. Ebu ni mu ko say iwa na chese be tie no tam. Anya ka na aba tai. E ho na se bi ni wo. Eyeka efri ye tiri so nyina be pem from eyeka. Na ye kwa ye ina kura ye ina. Zere moji. Ye jitum. Yeyeka o. Yeyeka. For eyeka. No for eyeka. Eyeka. Everything. Yeyeka. What of your boss? Eyeka.
Me say man say na obi say. As I said me to me was here. Na me skin. Hey. Eka. Oh, not just a me yanko. Ha. Yes, I be say come on cry. Ya ba saje. My yan come cry. Come on, me nibi na. We nibi na be nibi na. Ana me no na ti apaso am. Eni yedi. No me ayaka. Ayaka. Kofi kai. Ayaka. Ayaka. Me say wo country we will be sana ne ho ya ofesa no me say san me switch no enti ya ho wo ka aka papa do yi ka aka papa do yi ka yes aka wo de onyame so ayasa ya pesa maboka na ko fa ka nyame ayi wa dabi ya nan ka fa no so dabi onsu awo ya yi free ni ko bia ye na ya ka no kura nkyere mo se wa start ni bo ba adwuma alungwa chance se ya yi free mu ni ko bia ma enye yiye eti mu hu ko se ni ya yasna because ya yi free mu a enye yiye hu ni awo abuhuro ni awo ya yi awo trophy ya aloma ujana asama musuo ujana ototo ma ni chepe bi aba she be mo mu nka enti yan no ade asesa mo ya ne se mo dan yan mo papa no se de wo to kokko no aha mo dan ya kakra na mo de ya to kakra na ya soko kakra na ya te se adane yan uno aya yi nti mu wi a na mo se adi wadi pastor na sister kese na okamo no wuni ai sister kese na okamo onu mama wuni ni ye so wani me ya mo nyine mo wuni abre no kwari aya no kotoko na mo kro abre kwari ala na luchi wo is apostol mi da ya mo ya me hinu se oh mo mo gasi ya mo nyine mo hudi oh ya di ko na ko mo nyine mo wana mo kro half friend mo nya mo nua ma ne ye ni mo ba bia nya mo nua ma ye ne ye nya mo nua ma ne ye ya jina wa mo ya ho nya makono muni muna da yayi mo ba aduma muna da yayi mo bra ma mo fa ko gens ne ho mo fa mena ye fie na ya hunu se mo abre na ye be ye tumi huru si so ya che no pro ya che no pro ya ba ya obi si yi wo mo araba ya ba ya wo ja ba so ni na ya ba ya mo ko ba bia ya ba ya wo ba ka ho ya ba ya ya ba ya elu pro no ya ba ya Bibaro ya ba ya da hoje ya baje na we say so no what to be telling who say I was say I go to no minimum kura was say hey na na kura nam say yes when I go to and I'm say and so any dey what say show ni me bia to pa eminedi let me be a call na dia bom tom wana chira wo what's the man one that's mo we ga don sidi wo ho chechire mu no na kai me see we don sidi wo ho na me hunu bi da me ti bi da do for try oh it's I want to me ya na da no oh hey hey me so style ya chira me I want maybe na be some mama you ni I don't support mama you ni me who ni ya na ite say ya wo bi sa ko asa we ko de ja ya bo baby I go see him fan
amode nane na munchen mamu fa nane na munchen mesra mo ye dia yeso ye modia enti ye ho woka mesra wo ye ho ka do enti mamu fa hwehwe ba bia wo ko shize say ya na pese ye ho ye fa ye ho ba ye fa bebre Josie wo ho obetwidwi ye ne ho ye fe wala ka just draw city brazier ya teso mo to ma fa ma ye oh enti ye ho woka enti wo fa ba ko Toma efe ne boarding. Say ya da say. Mo abro. Toma bi efe. Abro Toma abro. Ebaluchi area ya. What say? Oh, Toma ye. There's a Beluchi. Na ya to Beluchi. One way Jamai there or your best. Toma price. Oh, Jamai or your best for Beluchi near Jamai there. Or ya there. Adaya or mochicha condom. Na Beluchi nkuwa 100. No 100. How? 100. What you got now? Oh, what 100 more? Into what me won't say yes. Into Miss Ramo. Baby, I didn't say check 50 days. Oh, baby, I want fair. You know who you find who by your fair. Or by your come, your homework. Into Miss Ramo and coffee messa meka. Abroad, your own winty me shiny ye. Winty me shiny ye. Oh, at the amount of coffers answer me in our banuno. Want to mean she shall buy ye. What you walk out for Fabia Babica? I'm your bonnet. Yes, and I'm about the Bema can yes say. Yan to your boss say. She one of the say she say. What would you quite not? Oh, Chadian point. Oh boy, I need. Yanka say ye ye ne ye hye ye ya to ye bo ase hye ye ya de bi ka ho ani achinwi o ma mu bi no se mu di bi aka ah ya beti ato o ma mu bi ya de foforo mu di bi ya ni bo mu di ka ho se ne bo mu di ka ho so bo ah me to na nkra de mu ye ya de beka ho me to na nkra ya de beka ho de mu ye de ni ko se se no ye no wa wie pego enti ya de beka ho e ka ya ho ne ya de beka ho enti won say wo yiri hu say wakofa bia beka ho no ese seketuwa no wo so wa fe ne waba me dia ma bre wom enti saka no asai a wo so koye ya ne ye di sika no eh se be ka be ma na ke moti moti mi anu moti mu up enemies but the man yeah free yeah free say David that say only the kaboma back work akotito aha na no be da ye because e bia na ba ko ne pene se me e ti bia mene na edwure ho no e be da okotito so na me ye ne say the most and come my fucking aha na ka ko fa ba na me bra me na ye be ontie akoya ubenya se matra ho ache ubenya se odi me afom opa yes opa ma yanya no ba ko nso mafia ma na nka mo ya kiri na be ba so na ka mo yi ne to akonwa na ka mo mi obi apenda asa ai ko bo ne bra ma ka me ma no be su mo de ko teto na se wo ba ya bi o ono wo ba ya ne se wa ohun o be yi wo konya no atena so bi o kasa no we are something oba ya no wa ohun oba wa ohun se oba bi hye wo wa hu se oba bi hye na wo wa be hunu se me wo ho a ada na me no be emeka mom emra meko se wo be yi mi afiri ho mi no mfra ware na enye yie se mo mfa mo adwena mo so se be ya se sika me ne na wo mi enso no ma je me ne na wo mi enso se na awo wom ayire ne mpran be da ye yie enye yie enti wo no sika na wo tua no eye se me ma ye bi ayire panyina ye bi enti ketuwa wa ba wo so ye de etue bi because wo so te ho wo di bi enti sika no wanga se o de bo no bosen a on fanya ka no na muni di ho enti ono na o de ye ka no na obedi di ho enti wo se susu a wo je ye no wo de ye se o de chair no enti on kai sika ne pote on kai enti be ma no kra na aka bia ye de ahye ho enti de wakai no e na ye no kore frisa wo de no on kai frisa wo de ye de wo de chair no wo dom na de ye de wo de chair no enti de waka kire no wo de nyame aye wadom de oba mu no wafirim enti ma wani we enna ho ma wani we enna ho yie wo be wie no oba sa be frafra abre korokoro because we ye firi ho mesrew
kofa de wotumi ne betimi ne na bobra a ebeboa wo efie nye bebreba ye kan nyina wo so wote abonte ye ka akire ye ka akire wo wahunu se wo bi hye ho enko yie wo so wo fo so ahyem wo fo so hyemu na bekwa akosi usai enti ye da na se de waka no oni so sa amaye na ye de yenye ye de yenye o yenye enti waka akire ye ya ye serew fato so sa amaye ni yemfa nkotua sa aka na nye dey emfiri o because say ono onyanya ehwe na nyame ya adomo a de wo ye nim no ya hwe ne aye ne kama na asumdua aba. Okay. Evangelist. Mama, kakra me kache no nua be man se. Efri sa abrekwe, oma nani nka ne yire no one ne tie no. Se we afidie we aso ne kon na ode ne nsa esane. Akola ne firim. So nyame na afre ba fa because se there ezu kisa akola itina se kora na. Ke be drum lebi ke be ha adwene papa. Nyame nyansafo we yi akola ne ko. Mwana mo kan mo sa like awo. Nyame ene de bae akola na duane obedi ye asa ni nsu obenom ye asa ne mfra mo be home ye asa bofo ohwe sa ne me nyina so no be report a che nyankopon nti ono onfo obi de no akodi ti nyame de ne de ko that is your belief nyame afa na de na mmom kakra me ka kire wo se mesrew enkoye bio ma de chenwe ya ama mesrewara akola we de em se no anu na onim hwe na odin fast ati bia we ma but ukuro mu fo no bi sa ne nam wo mo a nke kwa wo de akola wo ya fa so no wo ntwe ma wo enti mesrew wa fi mafia mo ni nka ma me no ane ne tie no ho on na ya wo size ne kokko ye ne ho ade se de islam amamre se wonya ne ho ade akona koye na wo medi mu na enhye nyankopon ani mu nyam na wankasa nso wabrabo enti mi sisi ye ma wo na se de ka say yaje we ni nyina sa de mani bia wo esa na oniama kra do sa batutu kra enyina enti mesre wara tutu oniama ye bebia wadu no watifi wo soro wanyini tutu oniama ye na nkwala no jama nkwala no mfa na panyini onso fa wo panyini na munye free akwala nso mitu no fo yesu ka kire maame no wo se konkoye boni bio ma de eche wei ama wo so ya fa wo size ne ja papa size no papa na de bon obi na bo no nyom akwala kete papa size na wo pe papa no de dabi an mo me yenka love goes where love is love goes any mo ne ho na ne do wa me pa na ne do wa ne no de so empanyifo nya pannu ameka me se nya de ni tiri wudwin bebe bia ne nim nyansa onya bia fa so onya bia enso ka panyina nka fa akola nka de ne ka hu ko no de wate ase ama o se nka nso se do be si aye no wantimi anya ne sa nka baba me sra wala next time for size ya betimi no akọ ma hu se mo bobra le jai say abin wa ha na abin wa ha no emoa mo hu ya size o so so mfa ye nya hwe da ho yo so it depends I lack ya wadom na fa na ya na montuo na o se mitutu ni se panyin bebu nkwasea na me size nso betwima di mami ye say ya na mo size for no the way we see use mu kwa panyin no use no sa it depends ane dem fa ho but you said o kan no tutu anamon ye na wo hia tutu anamon ye nya me no di para mo sisi ni ye no obamo hia de ye wo de na ahye rade ni mo nyam enti obi ani le mu ni ye nya ayi oversize no esa mo mama kakra bi na make I say ya kan nyina ba me de ye say asundwe nti because they say akra na nke ka mo bomu no akra ni obi me say nka e bia wo ware kra na ujaye a enkra wo montema store ware ni nguye but this time round akra ni obi montema tete me nye sure say ababa we wo pa obi mu nso so mpe ni biem because wo yere ana wo ba one nete metre papa no sanka be ya obenye ska ababa wan so de ne ka say 4800 metre on pay 4800 o de anya hwe kra no udi ja ne kwan e wom se waye de wo so wo ye akra me da na o kanya na kwa say bia papa na mboa ne kra na so so tie papa ne nsem a ono so boa ne kakra na say na ho kire e na aba metre no for his peace sake any akra na eba o montem ni ntino so obenya 4800 na onfa ma ababa wa no onfa nko start na bra aba foforo no hwe so endi ni lemu na nyame nya na dom na o say nya adwuma biem na sika ba o de ahwe na yere apene ba bia atena mama me kakra me kan no mesre no okay akra ni nti onye sa de ne ma ababa wa na asumdwe mbra me da say Akoma 87.9 FM on your TV or Sacrum TV Akoma Nsem dwumadi no eno a na wo hwe na fe utie no mamenko
na many abema nkodi enkomo bema na akwaba Yeah, mo. na pome Oba de de nkwa che. ye de nyame ase me pa cho family room Yo, Marco meda CP ne abudwafo. Ne de na betwetro na msme sire bi fa nchen. Ti mo nsem na ya popo israwo. Amen. Basi ya na mama fia ye de. No kwaso. No kwaso. Obi atiti bia ofem no. Ofem na dwedwe bi ofem no. Na kwasre kakra. Sa pepepe. Na misramo. Odi abudwafo ni nyina producers obi aka ho. Adwuma no mpanyimfo nso nyame nhyira mo na makwan na ahwɛfoɔ no nso sa yɛnyi ɔmo mfirim ɛne atiefoɔ no ɔmo nso na ɔmo show no yɛ show na mani yɛ show na ɛdi no nso mo gye kɔm anim sa pɛpɛpɛ yɛde nkyia sonko firi Dr. James Amua hɔ Pimsan Company Limited group chairman ɛde brɛ wo biaa ɔhwɛ yɛ anaasɛ ɔtie biaa sɛ wowɔ hɔ na wonya ɔhaw ɛwɔ dompem no ntini mu a Edra Dr. James Amua ne Pimsan Company edi abedwa so no eno ne ye kanfo de ama wo se tumrika na kota aduro ne bi ebi ana wonte adukro na ye kan ho asem no aduro ne di ne Semens Vital Herbal Mixture ene ne capsules na fe preke natural powder na Semens no na wo fa ba bia obeti se ye kan agan obozo bi gina ba bia no agye so se eto sen na we na maami bi frɛ na ofrɛ na odi ne nkomo no tie nkomo amaame ni edi o se me 14 good years ni na me sisi e de ma to dem na ma ye bia me ho ntome na me hu me no maduro me tie aduro no nka na me se o da bia mbetena ho ase ya na mo keka na obi ka chen so se aduro we de no krenti wo de kona kotobi na wo de nom na hwe na otono me na o se me se me ba minim o de minim de me ne kasa so ye panyin so ya kra he eduro no me nom ye 14 years ni o na me da fom na me nom ye me ho atom ti se si a wo ba me store mu a me store no provision stores si a me ton agan no twa picture edit picture ne send ye o he se provision store ne ye di table kitwa bi ase ni mo ne ye agan sisi so ton o se si a me na me ton eduro no ma me di adanse na eduro no me de buy so ta na ye to sa enti da bia ka se wo ye tinfo se da bia nkofo betena ha saa na omo kan nenso eduro no nya nto bi nhwe ya o de kona koto se da be ya dance wo benya dance di na obi nso a oho nso be hu se o nkofo we omo eduro na nye ana omo eduro na ye no wo a wo hwe me ana wo tie me no wo na wo betimi adi dance no ama obi so ate it wo de se kona koto eduro no wo to nsuo ne topaye no agan no nsuo ne topaye no nyina no ato preke natural powder ne de aka ho na wo to wi a de obeyense wo be frɛ number no na fe ya kire kwan a obefa so a obenum aduro no afi akwankyira hodo bia ka ho bia fa wadwuma sem ho because wo Pimsan Company Limited a ye kire adwuma nam se ye kire nwuma nti kwan a bia wo kra wo fa so ye wadwuma da bia wo pagya nema wo te ade wo ton ade we maame wo kodwam wo soa nema ene ade wo pagya nema ofom enu nti na ama osisi ne ye oze sa no na se wo frɛ ni e kire kwan a obefa so atamade ofom wo soa ne wo tamade ofom asoa kwan be na obefa so ni nyina e be kire waka ho wa bra wa to aduro na wo nom no nti ye kire kan bo sisi a na nipa no wanya na ho to nti na da bia dance na ya akese no nti yeso de kɔ na kɔtɔ aduro no bi so sisi yo ya nko ade a emfa ho sɛ ye dompem ana sɛ wo de ne ye ntini mu sɛ sisi ye ntini mu a ye bɛhwɛ ebi a aduro no ntini no mu asisi ana sɛ wo de ne ntini na keka to so nti enkwamwa na ɛwɔ sɛ ɔmo timi kutia yarewa ahodo no ɔmo ntimi nko sɛ de ɛwɔ sɛ ɔmo ne yarewa ne kono ɛno nti ɛwɔ sɛ wonya aduro beyi ntini na mama ntini ada hɔ na aduro agan ene preke natural powder no ɛwɔ saa nneɛma wei a sɛ wonom pɛ true nitric oxide na ɛwɔ aduro no mu no ɛkɔ na ɛkɔyɛ ntini mu adwuma ma ntini mu adeda hɔ ama watumi ade ho ni nyina sɛ yɛ numbers no 0244 718 557 0244 718 557 ubesa freeway so 0241 604 702 0241 604 702 koto aduro ni bi ewo herbal shop pharmacy drugstore bia ko ho na ko pebito
na wotɔ wie a na afei numbers na yɛde to dwa no afrɛ ne yɛakyerɛ kwan a wobɛfa so anom aduro no mekan ebi ɛka ntini mu asɛm ebi a obi n'akyi brɛ mu na yɛ ne ya paa saa asɛm wɔ sɛ ebi a wanya spinal stenosis saa spinal stenosis no obia gye sɛ na wonyini because wonyini can with age mfiem wonyini no na ntini no ɛnaro anaasɛ ɛkatua saa no wobɛnya ɔhaw because mogya no ntumi nni afusa no sa ɛno nti sɛ wokɔ hospital na sɛ yɛkyɛkɛ pressure mefa sɛ womfie de bɛɛ mfie aduosia ɛkɔ no a bose yɛbɛkyɛkɛ pressure na pressure na ɛwɔ soro ɛno because wonyini no ntini no saa na ɛbɛnaro ɛne yɛfrɛ biwa no deɛ da n'akyi na yɛfrɛ no spinal ɛno mu ɛna saa nerves ne mu aka atua nti ɛyɛ a yɛ so wanya spinal stenosis sɛ ɔhɔ no nso ɔhaw ba hɔ pɛ wakyi brɛ mu bɛyɛ ɔya bo sɛ ɔcomplaini makyi mentama biribiaa menhu kwan a ɛfa so baeɛ ɛno no na meka sɛ age no saa nso na ebi a wode sradeɛ nnuane bebree na wodi nso ɔhaw no nso bɛtumi anya bi saa no nti na da bia bɛtena ne abɔ kɔkɔ sɛ hwɛ deɛ wodi nso yie nti sɛ ɔtɔ aduro no a saa nneɛma no nyinaa yɛde ka ho ma no tumi boa wo na nneɛma sisi so kama de ama wo afei nso mekasa no bi a wonya saa ɔhaw no woampɛ ho asɛm anka wo nonom nnuro bi deɛ nanso nnuro no nom a na ade agu nti wei a wo sɛ ne deɛ bɛbɛ bi amra ɛnam so ama sisi a wosisi wogye wo ho anyɛ wodon sɛ ka wosisi abuei wokoto afadeɛ wɔ fam a wontimi mepakyɛw ɛba saa na ayɛ ɔhaw obi wɔ sɛ metena se kakra bi a na mesisi no ɛnya asɛm ketewa obi n'adwuma a wɔyɛ ɛsiane sɛ ɔdrive kɔ akyiri obi nso yɛ kua adwuma nti ama sisie no ɛho aba asɛm ama no ɔntimi mfa nyɛ hwee hɔ nso na akɔyɛ center boat a ɛna control nipadua no ɛsoro ne fam nyinaa nti sɛ osisi ho tekyema deɛ na sɛ ɔhaw na mu na owura no mepakyɛw ɛno ne ɛka kyerɛw sɛ agan wotɔ nsuo no atɔ topae no atɔ prikɛ natural powder ne deɛ aka ho wotɔ wie a numbers na ɛwɔ ho no frɛ wofrɛ number no pɛ yɛbɛkyerɛw kwan a bɛfa so aduro no wobɛyi so a bɛboa ma osisi no a ɛyɛ ɔyɛ akyɛ watuatua nnuro asesa bi ayɛ physiotherapy bi a ɛkɔ he baeɛ no nso na ho ntɔw no ne nyinaa bɛfiri hɔ akɔ ama wo na nso watumi ade wo ho nyina nso bɛfa yɛ numbers no ho hia radiofoɔ no 0244 718 557 0244 718 557 okay 0241 604 702 0241 604 702 frɛ numbers ne sisi a na nom aduro yɛn kyerɛ kwan a bɛfa so a bɛnom aduro no meka sɛ wo deɛ woyɛ bɛrima sɛbi ɛsiane sɛ ntini no mu asisi nti ama mɛma asɛm no da fam hwɛ bɛrima no ntumi mfa nyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ bɛrima yɛbɔ wo sɛ fa bɛrima bɛyɛ no wontumi mfa nyɛ deɛ ɔyɛ a sɛ sɛbi wodwo nso fa mu nko a ɛba saa na ayɛ ɔhaw kɛseɛ mepakyɛ ɔkɔtɔ aduro no wode ɔtɔ afrɛ yɛn wo sɛ yɛse mu wɔ boys code bi wɔ hɔ saa boys code no womfie wɔ aduɔson 80 ne anasefoɔ koraa no a yɛbɛkyerɛw ama watumi asɛ siw dadam sɛdeɛ ɔyɛ aberante no tɔ aduro no deɛ ɔde kɔbɔ ani sisi a na ɔda yɛ a mepakyɛw ntini na mu asisi wɔ hɔ no ɛma mogya ntimi ne afusare no yɛbɛkyerɛw nnuane bi nso aka ho afei yɛfa yɛ dressing ho ne nyinaa yɛtu fufa ho because obi koraa nim sɛ yɛ dressing ase a ho keka koraa wɔ nsusuansoɔ ɛwɔ yɛ apɔmuden so hwɛ wo belt na wosɔre a wode amia mu no wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn sɛ sɛbi mɛma asɛm kɔfoma mpakyɛ kɔkyɛke wɔ no ahwɛ adeɛ saa nso na w'adwuma a woyɛ no wote trata so wote kaa mu kɔ akyiri ba woyɛ taxi driver wokɔ ba saa trɔtrɔ driver saa ɔhaw no nyinaa wɔ hɔ wode gya ho adwuma na woyɛ saa nneɛma wei nyinaa wɔ nsonsansoɔ wɔ so ɛno nti ɛne ɛsɛ wode tɔ aduro na frɛ ne ani ho nkɔmmɔ afei nso woyɛ ɔbaa sɛbi wowɔ menstrual issues nneɛma nsisi so yie bia wodeɛ no progesterone hormonal imbalances the progesterone wɔ fam anaasɛ wodeɛ no yɛ estrogen anaa follicle stimulating hormones ɛwɔ fam paa ɛba saa wobɛnya ɔhaw luteinizing hormone wodeɛ wɔ fam saafoɔ na ɔmkɔ mfikyire a ɔhaw nko a da biaa yɛde wada ne calendar wo fie na ɔkam ɛba saa yɛ ɔhaw mepakyɛ ɔtɔ aduro no bi deɛ ne deɛ ate kɔ bɛɛ bosome mmiɛnsa kɔ afe baako ɛma ebi a wokɔyɛ family planning ɛfiri hɔ no wɔagyae yɛ nanso still wontumi nkɔ mfikyire mepakyɛ ɛba saa no nso yɛ ɔhaw ne nyinaa nso wɔbɛfa aduro no
to aduro ni via yesi tonsuo na to paye no na to preke natural powder ne ka ho na frɛ wo frɛ pɛ ye be kyerɛ kwan abefa so abɛno nnuane bi wɔ no ma ebe mo atwe ho afiri ho because ebe ma wo menses na wonya ha ni nyina ebe kɔ so bi won so ebe boa mo adi na ɛno so aboa ma wo menses na tekɔ etimi aba yawo ewom ni nyina bibia afiri ho akɔ ama wo afei nso omo asabi omo koja omo na ya muja edi atiri hemorrhoids ene e friend koko na say piles pacho say unhu sa pe hu muja no ko a bright red a e kire say e ohaw ene e friend koko no me pacho bi ana de no so muja basa na nso enye bright red eni ni dum kakra bi a brownish dark bi cross ana pacho ni nyina de frɛ because obi nya hepatitis utimi cause atibia no obi nso nya peptic ulcer nam say intestinal perforation no ba nti no sabi ne nso no mbo ntokuro nti ono so timi gya na be no enye kokɔ nye kokɔ pa no na say koko and the other way tomato aduro no na afi was starting no na nso say de ekeka ho bi a wo de frɛ ni nyina no ye bɛboa akyerɛ wo nneɛma bi amoa ya wo nse sa nneɛma ni nyina to betwa de abetuatua na to kwan no pepato ni nyina wo bɛnom aduru kro na de na poso yɛ nya de ne inside titiriti na yɛ titiriti me pacho obi wo so onam no ohye mpabo akra mpabo ntimi rofri nase e ba say yo haw ni nyina trese moja ndie frusane dompem de ne de dompem me pacho wo hia se ubenya endorphin no so beba eye enuane nuro bi phytochemicals ena eboa masa endorphin etimi aba na be breya onase na afa yi afri okra ni nyina nso wo fa number no 0244 718 557 na say 0241 604 702 pacho wo benya nuro bi ato PFA pharmacy Okumasi Neuro Junction he ya sanso na Colinac Dani Herba ho nyina nso mo benya bi ato ho afi nso Rock Pillar ene Fredimen Seba nso benya bi ato KO pacho ni nyina nso fa number na afre e be kire ba bi a benya bi ato afi nkranfo enko Repage Ventures or kan she drag lane one ni nuanom Tenatet Halu Seba Binai Seba nom Snowbird o nyina wo ho sanso na Angel Herba o nyina benya bi ato mo ho afi so Tamale nso Legacy Pharmacy or Lamashagu na Nakpanzu ho no Japan Motors opposite of Akojo Herba nso ewo Somotes eti taxi rank e nso benya bi wo na wa nso Obroni chemist Borgan nso ye Enswell Pharmacy na Tikwabu number 1 so eyo Dalo number ni 0244 718 557 0244 718 557 na 0241 604 702 0241 604 702 na ko ye ka aganya ba ko pe na obi age so se eto sen obi ankope binto e da wase awo nshira obia enkope binto Akoma 87.9 FM Onia TV outside Chrome TV mamadia Emma wonsa enka agan eto sen no ebi na hepasco herbal capsules no na de Emma mo brebo afodro no enu ntino no be na entumi emo mo brebo no eho ban na enyifi bia fanfiri ni pedua no emu abrebia pharmacy bia mu enye na enu nti bomodia na opechire mu foforo wode media ma wachi a no afre doctor e was 055 7453579 055 7453579 bebe na memo akwaba me just all me na promote saying yakupon dia chair na so e nyame atom me ho pa bring dem sha we di medi ankasa wadawroma ebre ne yewdia that's right me da wasipa na me chia wetiefo a wo mo achinchini benche nyina biara ifidi ahodi kodru a watimi nkanko ade me de nchia sonko ma no then na me first time amaba henti bro we show mo Merry Christmas and a Happy New Year. Okay. Yakupon from Muncha Afi. Kodru awie. Na atimi kase ya faith homeopathic clinic and international faith homeopathic clinic aye chia kwan Kumasi aye wasantase ahenema kokobi 18 ho adwo max ase ho a okwa akran so aye di adwuma that's right me ma me jedro ho sa pepepe oba akran so aye sotium anti junction ho pe bogo fo nyina de omani be che old asida clinic boga abronsan echi ho pe okwa takrade so asa na edi adwuma e wo anaji police station honom na koforidia aye landry managers road Poly Junction.
near Tanazi and they and Gisam and your deba. Because faith homeopathic clinic, Yamia Dumia be pure Mamuhi, ya bois, a ye adiswa, a ya riadiswa, a ya crown crow, a fini public breeze. Menocas will go on and yari and a buyer no atobaha. Or the China, none be mammy be buyer or say doctor. And once we hear in the card, you go and afraid to me, particularly in the card can hold 21, which is mammy, which in pa. That's when the area now with the Chinian and one was at the buyer. Until we me, I make catch us a faith to me, particularly there. The idea to your own say, yes, sir, and I say you two idea a friend of chronic diseases. Ya real a crown chrono, and you two are say pa. A bit to say arthritis. Now research be a abam who say arthritis yari no a third killer diseases are a canker for two pa. Once a say yari we wakuma ye juma, we live a ye juma, we kidneys ye juma, wadrin ye juma. And so I'm saying on cast any winting no joints no, and ye juma into bubu with them. What pesika bebre as we see canning to me young qua, may recommend the faith to me clinic I day. Amount. The show honum. One we say, oh, sorry, no, Obiambo, Obianyoshi, and so no apostle, I won't know. But we say, oh, other ready pa. Obo hon my baba no bonse ni ntinim emu twetwe no pa ade ye fe bibi tingling sensation bonse ne nsa no na afemfem no ono ade ne nsa be so ne nipadua mu no otinka se ne body nim ye den afemfem ne pa obi nso ho no so a obehu se ye fra de bi gout you crystals bi a friend uric acid bonse abede da nipadua nim enti ade a friend limited mobility baby a ye affected ne ho nam baby a ho aka no ontimi antinim ontimi emfa ho nya dai enye adwuma bia Odofo sana me to me sa for sebra faith homeopathic clinic. One say abakra na baby ahonhono no don sa to work to ebia na oti yaw pa. Bone pains ne ban so a obon say etoda na de afie abegina so. Ade en friend hyperparesia fever no ahohye no obon say ade begina so. Obo ho ahohye no koya na de awo ana eseba. Won say ni nyina chikura no sanka otimi didi a anka beboa. Enso obon say adidi enso nyeden enkoyi. Odofo ebon ka yese arthritis area no ye nya bi enti won se kotodwe ya frade bi synovial fluid kotodwe no ye wo oil bi a na se fluid bi wo ma ene boama emu ye mre serve as lubricant obo ho ane de no awe enti kase kase so me no kase wan chichi kotodwe na won se wuntimi nante ade ye frɛ no leg cramp obo ho nam normal and as level ground a on ti sa ya no but all fruit people bi a o think asa ne calf no ye na nantu no o think asa ho ye ne yapa onya akora na nko bi beso ano bo nka ye se woni padua no oba faith homeopathic clinic ye beje mre na de ani kan wo faith ne se ye wo mfidie ye de mfidie na di dwuma pa na wo ba ye de wo hye afidie ma afidie no a screen woni padua no won kan wasem kra no na afidie na hu yare no na ehu yare no de wo mu ne se afidie na asa akere remedy ye homeopathic remedy adura yemfa nka onipadua na ekoka onipadua na baby biara ahonhono no baby biara aye namba aye titiriti no baby biara efemfem no baby biara na etwetwe no baby biara se wankyekira wontimi nto anamo no wonan na wankuta poma wontimi nto anamo no obon se etwa wa aduro e de amon de twa aduro ni ma wa ekọ onipadua ni mpe enam se de wa ho nsuo omoje de afusane wo mu body mass index ye de atwa aduro no obon se mretia wa bim no oyare ye chimba 10 years na unya no pomasibre no obon se faith homeopathic clinic adawroma obon se to ase enye eno nanam so ama adansidi a eba so ye bedi bronya ya achede kese so nko ekọ so je ni bia early October ye wo ho ye beti pepepe ye de no ba oda hwechemu na nka so je ni die obi ade bia mo exercise ye de na nka etimi bububu wasa ye yini free cam di ni to hwechemu epiane ba ye bibia wi e man in Europe within 2 months where I did December ni me bedi bronya na so jani na no ono no ye de na to reach no ono driving Crawford or moba adas de kese a ekoso no enti be so bibiara ade e friend arthritis de me so sa ba wo so atumi kafo ani che faith homeopathic clinic anya no nko a obo ho ame no kasa nani approve so pa tambia obo nse nani o se doctor asem timi so mani na me yi bibia free so enten bi o mani so obi wa ye Friday by nuclear diplopia double vision no obi nani no nim ye nu nyina wodi hu ade tutu obi so wa monocular ba okata ba kwa na wa bie no eno no odi hu ade tutu no ka se wonsa ade wa kira hu hu ni ye e be nso hu ye wo hwe TV kura wo fa number no wonsa ye prekese so me so bra faith to me party clinic
Oba ye dimfidie be wo hye wani ni so na ewia se de ye kan ye sa betwi mogya a hwe test bia akofa asa ya we ni ba obi wo na ne de nkwa ne pressure ana ma kan nani no obi wo na ne de no ne diabetes e course no sugar level e course aye fra de bi diabetic retinopathy ne retina no ne sugar level na koka no akoso pa ma na kan no enti transmit signals ankoma optic nerve no ama optic nerve no so mfa nkoma adwen no process etimi so wo ba faith homeopathic clinic ayasa no yama na yefo your friend no ye adwuma na se ye di adwuma and your management ne treatment na holistic approach ne say obo ho ane de na obakura na massage no keke ya de no beto afidie so massage no obo ane de na fisu ye benya obi a obetwetwe no kama obo ane de na detox ya twembro efin toxin bi a woni nipadua nim nyina ye den apie obi so ho ane de no kwa de bi a friend nutritional deficiencies me no ka say obo ho na aduane diem onim se on de na se pinti adame anopo obedi banku enu obedi banku anadwo odi banku da bi obo ho lack vitamins and minerals bi ebia vitamin B12 vitamin D calcium zinc bi be ma na pomu no ni bones ni ma ye den no lack ni nyina oba fe to me particular ye be jimre actual sa ni ma we nyina eno na wodi so amreke tu abi mu no obo nsa ayaresa no aye odia me so ye ka say me de number ni tudwa sesia enu ne hia screenings ne so okoso take advantage no friend number no be hwe oni pedu na na be hu yare na on pese be sama wa ka say wo de wo be hwe yare keke wo hu yare afa kofi na obeji mram ya sama de betu yare na se abra yare no emmabiu MTN number ne 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and yet go line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 so wo kuma se a wo de wani be kire santasa ahenema kokobi 18 mo nkan fo nyina be ko so otium antieku junction ho pe bogo so old asida clinic boga abronsan echi ho takrade anaji police station ana ko foridua laundry manager road na me de ma no be si obi so wa whether ya asesen anase enya climate change obo sane de eye wapa obo ane de na be productive obo ane de na dry cough productive ne say obebo wa no obehu say amama anase bibie ye de edi achi sportum bi di achi bi so obebo wa no pa hwe enye de emma otinka se ne bo no hyehye ne pa e ba sa na gya ne ti yare won se ne ti afa ne pai no so enye self medication na eduro na ukoto no hu yare na ukoto eduro na onom na ntima nkwasa yare na eduro na ko ede won paduani ekoda ne 1000 ese kofa ha obeto brebo so ha obeto kidney no so obedun so bo so odun so na ye dark obedun so na ye yellow so emfa papa enye dey emma so for niche faith homeopathic clinic for number no for the last time MTN 0244 58 38 59 0244 58 59 Yami ensure papa yako faith homeopathy ena yaba no enunti adawroma bomodi anse unso obema onase ayentie ewo ho aha Akoma 87.9 FM Onua TV Osekrom TV Akoma mu nsam dwumedie no eno ena wo hwe na wotie no yabekọ kantankeba Pharmaceutical and Research Center ni akofa immunity bas supplement ebisi immune system no na fe aboasese nipadua na hepatitis arthritis ene yade bia free wo sebe ya abribia na obeta pomde mu hyene so emame se ubenya yeno yi bi of pharmacy ene chemical shop bia mu pharmacy bia mu wo de friend 0555 0555 610592 0555 610592 triple garlic mixture and no any day amount pressure also and a high immune system no asthma stroke why you can say the dojo so what yawa wo fa ye kepu awedro no 3PO 3P maunsa enka 3P nibi na ubenya bi out of pharmacy mu friend 0248 928824 0248 928824 me ma grow fine mojadro anom mojadro papa ya che say ye de koko na aye ye de nuane no agum wo ye adwuma ewoja ho wa ya che wanhwe ya doctor ebetua ntino no grow fine abrebia no na watena pomde mo ne yanyi wano aduane emfiri ho sanso na woda untumi enda woto kete so a ena no enikum no ema obo okoficha wote ya no fichi konsisi so wodi grow fine mo je ntimi ne afrusa no ye nti wakoma no entimi emoya eno grow fine mo chedro baby atandro bia ubenya bi for Dr. Grow Fine 0244 596532 0244 596532
32 na wama wo nsa aka bi na mmom no ebi eba clinic semen ka cho say eni yade nko ade a eni emfa nkochinchirim last stop ebi heba clinic eno nti bomodi anekọ ukọ na ba bi ani no pepe so ase akoduru no ontumi a onye usika obeka kyerɛw sɛ baabi akoduru ne de ontumi obetumi so obema powder ode begu aduane mu adi a ebeye wuti ne mu adwuma na ayi woni no so emu adwuma kumase kwa ada so dwena se oben main market no eya first of rasta doctor 3 days na prostrate name stroke hypertension oba oko feature what ya sexual weakness and afa liver and kidney related diseases no so and also alternative pa it's for doctor here 0541 565 109 0541 565 109 na any doctor any enkomo me pe wo bi a obeka kire me say ono so e wo ulcer ana onimo bi a ulcer yade adokoro ne pa na mama na haxa mixture no capsules no anom na me ne ato enchia na yahwe se enkwa ana haxa mixture no capsules bi ene ope ulcer edura ano enamo a eye no a baby eto edura bi abenya bi 0240 238310 0240 238310 na Dr. Cote d'Ivoire original bam no yedi aba enu nti bomodi asene obema wonsa akabie na etumi aboa wakoni ase nyina so waposo no waposo ujepe usisi ukotodwe na eye wo ya ochire bramo na eye wo ya onsanka Dr. Cote d'Ivoire original bam no na say yanom eye bi eba begumo enu nti woto ana ntumi nya adwuma no Dr. Cote d'Ivoire ba wabekirechire mu wose enei se okoto Dr. Cote d'Ivoire bam no a eye a peja nehwe ase no nehwe se ya chiro original Cote d'Ivoire ewo ho a na che se eye original no yen chiro wo ho a eye fake enu nti eye a wabomodi ahwe ni yama me Dr. Cote d'Ivoire ba center so we kumfu chiam wose wanya nkwanhia fibroid sciatica anase yade ben na sese eno so ehawo de ba obehwe se odi no papa ebeka wo na yaje wo ede afri yade mu yaw ensem Fred doctor was 059 810 0244 059-810-0244 na ene doc ene enkomo go straight free no home adaka papa fie eno nti ene se bia eye bi ato wo a wadaworo ma odi hye wu odi an se mo be hye date ya mo de be ye di aka nyina no go straight free no home ombeye bia mamo ye bede defunu no ye besi ye nkonya chese ye wo bibia ambulance ye wo flowers no bi ewo ho ye be video e de ama wo ye be serve wo ase ama wo ye be ma osofo a obe ye wufo som no so e de ama wo emu no entade ene ne bibia nso ye wo bibia na chese wunim se wo kọ bibia na okofa bibia beka ho ni nyina no wo ewo ho a wode ebema waye no so etumi aye kama asafo oben labor one ye kade kokobot edan no hwene mu udo na wu na bisankala to frɛ 0322 00622 0322 00622 0243 737457 0243 737457 home sweet cereal lego mess no eno Tom Brown papa ya ene wose wonso udibie na wonso kofa bi etu ekoton sanse ene ni dwa ene woso sma miensa na sa Tom Brown we udisi gya so no na aye ready e de ama ebusua no provision supermarket bi emu enye na upe bi etu akoto afre na wono nkyerɛw 0246 697358 0246 697358 na ema onsanso entumi enka ebi na bibi entumi enye kama eye Akoma 87.9 FM Onia TV na fe Osekrom TV na yenua ba Nikita from Nikki Pizza fan club no enua na no ye Akoma achede munim mwa wode ebre ye na eye Major Edward Apia Kubi Beidu retired ye papa atwa na nanom ewo ensiedo na nyame eye adomu a eye efiada edi enimu ye yi na wode emu no ebeto empem ewo Garrison Presby Methodist Church ewo Bema Camp anopa na nkono edikosi 11:30 am na wonu wi a amane so ede no akọ military cemetery na watumi akọ peno eye krabre na ewo chido chi ado na wonum area memene da we ya no 31st no wasen aba betra se e wo Happy Home School Park
Chantan Water Avenue ho anɔpa no nkono to enyimire no nsia na wɔnom aba abɛyɛ yie na kwasi ada no nso ɛyɛ first February no wɔnom akɔyɛ ɛnaase asɔre ɛwɔ Christ the King congregation Tabora 9:30 to 11:30 a.m. Nikki Pizza Fan Club GH and UK yɛsɛ obiara ɛmɛta yɛkyi efiada memene da no kwasi ada na Major Edward Apia Kubi Beidu retired yɛntumi nkra no akyi papa na kyesɛ ɔno nso nkonko da din na ɛnkyɛ yɛbɛkɔ ahoma no so yɛkɔ ano no na ɔnso yɛafrɛ aberanteɛ no yɛhwɛ sɛdeɛ na osi ɛkasa no watumi atwa biribi asɛmpɔ de ama yɛ ɔne yɛ ameyiyi wɔsi nyame yɛ adom a ɔkyena wɔbɔ mmɔden asɛ wɔde sika no ɛbɛto yɛfon yi so na afei yɛyi ɛde ama yɛ nuabaa no na kyerɛ sɛ asomdwe atumi aba na asɛm ɛde na asɛm ɛkorɔ 0243 114497 0243 114497 na 03224 98035 03224 98035 okay Wasimako Seidu is lying, he must be shut up and pay the money to the lady. Friend Manso from Asante Achim and also at the message way if free a buyer. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Kwame ni aba papa bi. Men kwame wa fa kwata papa. Mi ni aba maso wa Asante Mampon ko fi ase no tankoji. Mi aba ma me makla be gafo ni amoni adwuma. Me de bia me ka se adwuma bia mu die no eso ye ni papa. Mini aba ye mi aba ma no mame ena na ti ko die ni bia ese ama wo ni wa bedwafo eni ye etiefo na ye bia me se ne se wa ba be ka se wo be mom wo discount be mom na mo dia me ni aba ye sere no ye pese o ta be ka sorry fufu bia na wa ma etiefo ye so ye ni mo agu afia ye pese na mom e bona wa se no wo se wo be di so ni aba no so wonya na so die me da mini aba papa bi. Onkoswana onsha wafakwata papa. What's this issue you are discussing happened to me, pa? I told the man I'm not a rescuer, so he should keep going. I desire to marry, but not someone's husband. Okay, God bless you, Marco, and your team. Bless you more. Within the baby akasa free. Hello. Yeah, within the baby akasa free. Good afternoon. Good afternoon, mommy. What I'm afraid, radio. Mommy, hello, Kasa mommy. Hello. On Tienka Papa. Within the baby akasa free. Hello. Yeah, within the baby akasa free. Hello. Okay, may I say young for so within the baby akasa free. Hello. Yes, within the baby akasa free. Good afternoon. Because I feel to food, so. Hello. Pacho kasa papa yeti o. Oh, yeah, my password, my dear, my dear, my the tiny sister in the new Nsem no. And say, Makama Asungi Abba. Yakama Asungi Abba, me da say, papa, within the baby akasa. Hello. Within the baby akasa free. The battle, the Casafi, a battle. That's all, me pacho yeti o. The battle, me the Jamu program, the Obi de Mekame from Muswa. Mame, eka de ye 9 into no Fanoko police station Wadaroma. Eka uchemwa maybe a wofa na ya try nipa no e the amount. But say eka se bato ni ebe dan ka wahade anu e den pa obema ye pressure dodo. Within the baby akasa free. From Collins. Your Collins yeti. Collins me pacho so betimi adum TV no na be lower set no na yenkoma na me de pa me pacho akasa na yenko wada o Ye be bazu na mo bi ni na bazu se wajatu zo obi chase kan o mo de ni ntia am de empese be bi ni na se ni na ni aju
mean, in Shawan so Pa Collins. Who didn't baby akasa free? Hello. Who didn't baby akasa free? But me kasa free is Legon Accra. Yes, you. But me program is me person mo advertisement mame. But me no me to share my number direct number. Say yes, sorry, not what friend. Why? Na Number. And if a number no good even a son. Me that say. Who didn't baby akasa free? Hello. Hello. Who didn't baby akasa free? Okay, me that say. Hello, we didn't baby akasa free. Kasa free bono. Papa kasa free bono. Pepa cho yet you. Nacho. Person can make a decision. Say, young call for frost. So, we didn't baby akasa free. Hello. Hello. Okay. Me pacho 0243 114497 03224980 35 within any baby akasa free. Me pacho lower with TV set in my why. Hello, within the baby akasa free. I'm kasa free Jamaica water. Yo, Papa meets you. Yeah, mama blame pa. This week. Yeah, we didn't baby akasa free. Me pacho me kasa free sa lumbu. Yo, Papa yet. Me pacho bana anya de kura sanka mo ne kokot bana anya de kura udi for straight court. Mo chen for life. Obi obema age oba sika no so mfama no court se menu. Wadi nsem na wadi. Say oba no be ma na abo oba ne bosia na onfa na ade ma no. Ye do oba ne kokot. Yeah. Hello, we didn't baby akasa free. Hello. Yeah, we didn't baby akasa free. After the go ni Marcus. Yo Papa yet you. It was the kill at the time. Marcus. Asaba Papa ika se sia no kwa nyanka bedu. Obia obadesia owu mo po. Ebia o ka sei. Enti diskai na sebia e won nche wa ha da shi. Enti no dia na se o to wa na ka ni ya. Ko ko diskai ma nye che ma ko ya da ba bu. Ena se wo so diskai ma na o ka sei se. Let's about it. Where are you? Once I be able to win an answer, then I keep for bad. Marcus, every apa, only a minute, Yame on show, Papa, make our Yamabufu, said one on Bio, said the Hano Sabre, ye cry, what different you. We didn't baby akasa free. Hello. Mammy, we didn't baby akasa free. Look at us, yo, Mammy, I'm quite. Manjuma come. That's it. Yamin Shrayan, Yaje Atu. Hello? We didn't baby akasa original Niger Papa. As we get evangelist, I'm going to be a baby and call out to say Ebam. No, we have been busy at that idea. In the sense, I will be at tomorrow. Some of us want to market it. Since we are the boss, but this is I want to be here. They've been previous. It will be a man of you. I'm a baby boy. I don't remember the name because Marco, it will be so far part and a jump for a birthday. Then we almost use your baby answer once you become on without. I don't know the any about my hotel. And then maybe here. The same breakers, I pray you give me a tack of them. Or basically, a cafe. In the Serrano. But the other would be again on Teddy. The basic of honey down. Over basic man over your food. The basic will be a macro. Yame and Sha Papa. Would any baby akasa? Would any baby I will cast free? Hello?
ɛyɛ Josie fashion adaworoma ɔno a ɛna ahyɛ m'atadeɛ ɛnɛ wia yi Josie ɛwɔ Kumase bɔm so when it meets me the sports no ɛna ɛdi hwɛ ne mu wedding engagement dinner where adoring a year baby a ukobia no Mr. Wone wo mane mane de ɛmfa baby a Josie ɛna bɛpa mama ɛnɛ materials no ne kente ne and to ne boadi o nti wode kɔma tailor ni bia na wotwitwa sɛ ne saa no ana ne braba so nti wode ɛfama Josie sɛ wo abrochire regions ne baby a wo bia wode a ne sɛ ɔbɛ wɔsape no na wode de wɔhwehwɛ bɛma no ɛno ano no ɔbɛpam ne kama ne de ama wo WhatsApp Josephine and Joseph Fashion was 0243 433 465 0243 433 465. Who Kumasin so akobom so when you meet me the sports no edi enhwe ni mu 0243 433 465. She's a Dauroma ono ena ama me rig afi muni na afi we so ono ana ma me rig ebehye saa wo Kumasi Sports Stadium on Unity on your hwe ni mu rig bi a wo pe bia no ene ye de bi aba begu se ve eno nti bomodi ane bra o rig star no de fabra na wo si enye bi ma ye be ya ma kama we enye ne me order ye ne me nya ya behwe na enwi to ne de aba ode beba no wutumi se de ya ye na efempo e chen de ode eba ye se ehwe so nye bi ma no eno nti bra na she's enye o rigs no ebi nso ho no abeto na wo de ko wo pe ba bia ma oba asu adwuma 2026 a emfa ne nko ba bia she's esanse eho ena obetumi asua no wahunu ne yie sanso ena ebia open work and pay and also about she's or by any sa pepe at the amount pedicure manicure papa ke bibia or ye ewo ho freshies and answer was sapeno 0249 155 776 0249 155 776 0249 155 Happy birthday, Enkoma Kevin, Shawama Ken, and Wawoda Papa Kevin, when Yami Ensha, na Oma will name the and also na when you will free Adumo Enko Adum Emo, na Omo Juma, Oyen so and ye Enko so pa Shawama Ken on Kevin and na wo edja and Tiene in Mr. Shawama Ebebuso. And yes, sorry so. Na ebusua pani Samia Champo Shores Pepe Leto Mohammed team no e di Akoma Sports atwa so e di ameje so ene Marcos program no e Akoma mu nsem